declarations, you know. And I strongly believe Nyanko Pombe Kasawa Nemba Abrabom. Atamfo ni ba on ho so no. Na ye koda da. They will feel disappointed all day, all time. Because God is on our side. And the Bible says if God is for us, who can be against us? Nobody, no human being born of a woman can stand on our way if God is for us. Sarah. Mami for you my breast ni bisa kwene de mu ni nyina mfama o kire se nne no awia no ano e wo soro pa nti awia no bebo awia no ebebo ene no de apue ma ntewom ya yahodo ni nyina awia no be dene ede nti ya no ahye ne nso ebe pie anope ya na fie free dwumadi ase premo to a ebe miem ebe gina mu sa akopem anwumre na ewie mu adwo ene nti ya no ahye ne nso de yama me ye ne nsuo ahoden enhye de ni soro sa ene nti ya no ahye ne nso Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM Na ayemisa Yesu adom Me nada me ho Ali Na ayemisa Yesu adum na ayewusa Au Ali Yesu adum Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ate ediba Ahenkan 93.3 FM Adumo Na ayemisa Yesu adum na ayewusa Ali Afe wabwa wo ho a mame mo akwa ba biem famra show ni social ni so ma chene de bro free sabre kopem se anopa nondu bebo ene eye midweek edition but the breaking news and it's an eye 1st February 2023 some 48 minutes down 6 a.m. broadcasting live from our national studios here Ekuya Afrakoma in the studios booming across the length and breadth of the world with the help of www.ahenkanfmonline.com, my tuning modern Ghana Zeno radio app. Transmitting live
on the frequency modulation 93.3 Ahenkan. Privileged to speak on behalf of the top-notch production team in town. Executive producer Wudi Ahenkan Kwame Yeboa, Ajumpa Hini Kofi Mensah Kobike Kwame Asante, and Abilima. Meeting Obuoba Ofori Amanfo. Enti mame mo akwaba. Emfa Emra Easting's official biggest political, social, and current affairs talk show. Why ready? Yes, yeah, ready. Shaba. Yadi asida de bema ni din kronkron de bia. Sani Nyankopon asem ka kire nse ye na Awurade ase papa mu boni mu. Anopa yi ye de Awurade ase se wabɔ ye ho ban no ahwe ye nso. Na wagye entata san ade awura bosome foforo emu. Ewa afi foforo yi emu. Ye wogidie wa ahotoso wo wei ni mu ho se ye Nyankopon wa wafiri ni papa ase no de bekɔ awie ye papa. Ani nti ye woni mu gidie. Anopa ye ka kire ye ho se bosome foforo Awurade de awura mu yi. Ye wogidie se nkonimdie wom. Ye wogidie se adansedie wom. Ye wogidie se ne papa bebre ne wom. Anopa yen ye bie ya no na ye ka. Send your radio assembly in the book of Deuteronomy chapter 28 verse 13. Ye declare, said the Lord makes us the head and not the tail, above and not beneath. Bosumia ya rami, Awurade be yen etire ewe busua ni mo. The Lord makes us the head and not the tail, above and not beneath. We will always be at the top and never below. Esro ho ne yebewo. Eni nti mu aye wo soro ha na mo ho keka mo no. Afa na mu be blidi. Emoje be tumo. Sanse afa na Awurade be che ye nimonyam. Omo promotion ba na mo ho yira wo mo no. Me say afa na mu be su ma because promotion no ebeba in double fold. Enti ebia na nia ye de ma me first no kra de na sika nka ho. They say kra na fe na sika eba. Enti ubetu moja. The Lord makes me the head and not the tail, above and not beneath. In the month of February, I will always be at the top and never below. In the month of February, I will not be sad or depressed, because the joy of the Lord is our strength. In the book of Nehemiah 8, the verse 10, I say, I will not be sad or depressed, because the Lord, or the joy of the Lord is my strength. Nehemiah 8, the verse 10. In the month of February, me say, brofunu to me count, so I don't mean tamu for one for home, Nanya ye canning in a juma. A friend was joining a young sanku chibium. Awurade be ye intire, Bosumi yimu. On ye diada biarada. The Lord will make us the head and not the tail, above and not beneath. We will always be at the top and never below. We will not be sad or depressed, because the joy of the Lord is our strength. I am blessed coming in and going out. Me different in fiba yemuno. Me yenshira.
Meya nhyira kantra wo ho saa se me pie frifie nei me di nhyira na eko me ba nso me di nhyira na beba. I am blessed coming in and going out, and not limited to me alone. Mebusianfo nyina, they are all covered. They are all blessed beyond curse. We can do all things through Christ who strengthens us. In the month of February, we can do all things through Christ who strengthens us. And I'm Christo Yesu Osha and Dinti Bosumi or dear Uramway, Yebetumi Adi Nina, Yebetimi beginning in Abbey, Company Yebetimi beginning in Abbey, Awarian Yens, Yebetumi Aware, I won Yebel, I went to Yebetu, Bosumi Uramiti. In Shroud Baye, yeah. We can do all things through Christ who strengthens us. In the month of February, Nyaye can say God has not given us a spirit of fear and timidity. In the month of February, we will have the spirit of power, love, and self-discipline. God has not given us the spirit of fear and timidity. We have a spirit of power, love, and self-discipline. In the month of February, we will have that spirit of self-discipline. Wow, when you're self-discipline, we will not fear because God is with us. Bosumi we mu yensuro sanse urade kan ho. Katra ho se bosumi mu mi nsuro yare. Mi nsuro anadwo bumbo bi. Mi nsuro esum kabi bunu biya mu. Sanse urade kan ho. We will not fear because God is with me. In the book of Isaiah 41 the verse 10, I will not fear because my God is with me. My God strengthens me and helps me. By his stripes I am healed. Bosumimu, I will be the light of the world. Bosumimu, may you be a singer high. Because of the mammy swatch, we are singing a radebe family so. Eddie Nkodimidie ye, Eddie Abro Minor, Eddie Abre Cruno, Eddie Abreme Busiano, Eddie Abra Wariano, a Jumano Sukuno, a radebe family sudin Kodimidie, Abre, we are singing about 2 on can. Sana Radiano. Entibusumi yimu, Fasa Witirimu say, and your papa unqua, and a eba. Bonnie be or bonnie for no assisano. You know, I be tons room. I'm fine. Resident, I'm fine. I be tons room. Boom boom. One fam man. One fam man. One fam man. Yatiasim. This year, Obuoba Ofori Amanfo Emamo Achen Ediba Ahenkan 93.3 FM. Yeah, the sponsor to us all. I'm with you, Besamba.
We see a friend Obuoba Ofori or the free Atchuman Nerebehi, Asante Mantem Kumase. Otie and Yedase, Ajua Roberta Mississauga FM, or say Amen and Amen. Happy new month to Team Ahenkan. Regards to my mom, Mami Efia Mansa, Wawa Achim Osrase, Jerusalem. Osi Otie Yedase Bebre. Yenya ya Mami Efia Mansa, Awa Achim Osrase, Ajua Roberta Mameno. Arope good morning. Auntie Ajua. You say, I say, Ben to a boy, you. Hey. Come from Manu. Sports on the brasso. Maybe you might do no sweat there. Ain't you been there? Hey. Hey, young comrade. Abozeke Sports. This is the moment we've been waiting for. Ladies and gentlemen, it's sports time! Everybody for Obuoba Ofori Amanfo. I'm happy new month. I don't know when you so. Just same to you. Same to you. We just to sana bibia and share that you. You can represent the guy you. Man fufu. Oh there. Represent Nancy man fufu. I said genuinely buy no be any who be ntino. Why any who be? Why mo so me sana na man kasa ya me njindi ntino. Oh yeah there. Me njindi. Onye bosumi ni. Oh sana na bra. I don't know as sorry. And bosumi so and you. How much is sana man? Bosumi no ma jena na. It's a way February. Obuoba. Long story short, bosumi so na so njindi. Oh Debbie. Gidie die. Esu bia ne. Ah me sana man gidie ha. Because me tiase say. Me so me tiase say mudi bronya. Sada de. Why? Me tiase say. Edu afi bia say February be 28. Edu afi bia say be 29. I know. See our leap year. There be sa leap year no wana hu. Leap year na. Niye beto ye no no. Odidi se na. Odidi se na. Bro follow the we keke. Odidi se na Wednesday. Odidi se na Wednesday. Oh, I dey say say beto ye. Anyhow. But still, this is the man can dey so me say month. Now we say Wednesday so we dey man that way. But still what dey different from month. Ni high balance say odidi na me boa. So what just there be can who nyan jasi. Oye di na daso no. Nya kan Matthias here. Say bia daso say Monday, Tuesday, Wednesday. Ye na ye di wan bobo say why na this how we buy say be 31. Maybe 28 or say 29, maybe do 30. Na ye na adwum say why. Omo ye no mu say afi we dey na be 28. Na say sisi am say and then Wednesday no why na dey buy because ye adwum say Wednesday no dey buy. Okay, to say enna no. Enna de enim say Nyankopon ne bo enna. Na say wo kra akoda na adachi hu za ade ache. No, nya ne sa kra na meka. But say be na e dwo da e brother ne wuku ada ne de. Yerim say Nyankopon ne de san hyehyɛ ne de bae. But nye pese yeti ase ne say Nyankopon bo ade nyina wie ye no. Odi nyansa de ma nipa. Say nipa nto ade aka ne so. So that say. Eni nti na din to mpokra no. Onipa wo wie ye no, onipa ne to ne ba ne din. So that say. Nipa na tutu mu anyina. Yes. Enti eno so eye nipa ene de sa eyi ni nyina de ba. Na bese mi nua nya won ti ajeje nya o ka say. Da bi enye din na da so na me ka wo de na edin asem. Ba me de me ti ase de say nipa na de san hyehyɛ ne ba. Na de tin na wo ye bi 30, na wo ye bi 31st, na wo ye bi 28. Wo si we de afu we be ko 28, afu we de be ko 29. Ade nya me o tin na me so. Enti wo nyi bosumi ni o da bi ade den. Okay, you are entitled to your opinion. Say na me so. Na na am de kata enum ze. Nwanwa kra o. Nwanwa.
wi katakata Obasan ko hemanim. Obasan ko hemanim na bi ade abata de de na se kwa na yerom de abasan Brantan yam de guntu Jini ba buzo asema obeda hu se ya se nti ji se bia wo hwe TV ni so. Wo hwe TV ni so a wo betie de oni pa na. Kaje ko bigeze anya guntu ba yaro ba ne Hoya. kaje ko bigeze mujaza na mana mo yo Wani guntu ba yaro. unim guntu ba yaro ba ni nipa tieti onya akola Ayi mun komra wai. Another very yemo bibia kwa basrenkun bio embra Ahenkan 93.3 so agudie musem emra na aso ayede nsem no eba medin de Joshua Kwabena Jenem Yosef Ajui wadi kan atene Canada afei wo brempon wo pokuware Raymond ahyete ru atene Ben Mauli munyina eboa ne de nsem no enso abejao ene anopai yemfa asida Emma Jubilee Hospital mpatemo crazy agongon medi kumaje no enso ebrel mesrel ebia hododo oyare na pe hospital agi ayaresa yi ma yarewa no etimi etu amene etu ayira dia enwa ene Jubilee Hospital oba doctors be 24/7 ahwo ma yarewa no so no etimi etu ayira oba na so pe private room adana fa nurse ene a doctor say gina so ahwewa eno so no buy be mo lab ho obesa o check ni o blood group na fe blood type a odwani abra na fe emfa laboratory kese no emfa embo pharmacy enso onte do a pato bia no be pimo Jubilee Hospital a ebi ho antenatal care postnatal care ho edema ema ne afei omawo awie ni ma na se eni no omafa afuro mu bra na fe en check mu na fe en hwe se na nyama enso esi ekom afei theater enso ho surgery na operation ina pese ya oba ibetimi abo maternity enso ho no oba na se wafo afuro amedo abegina so ama ondro dandan wa comment aboso no beso na so awo afa ho afa oba ye wo ultrasound ECG scan ho no ma oba na ezetimi de check ya kwano da yem no eba oye bema anase ne no odaye anase onda ye prostate no se na ne kase ye esi afa no e de ultrasound ECG scan no enso ebo e osa ekwan no so yare bi achew usuro ofere so bedu nkomoda kire unua bepiemu na fe cancer unit no enso emfa emboa afi wani na etete wo ade wachira unhuniye ebenwa unhuniye a meso bepiemu na fe emfa eye clinic no enso entimi emboa ofira no pa bia no nchechira koso ede ma mo amonya diabetes ene hypertension for mo mbra na mbagye ntetie na fe sayare wa no so no entimi entuira oba na ekom na de wa canteen wo no ma edua na opa to bia no bonya bi enso ato insurance so de yeje na fe yahwe oye ewe no na so hwe kira kwanya odan aboabo amantra bridge so honum ina obehu yen fe number so 0244 575799 0244 575799 and 0241 784645 ofranya na yedi nkomo na bibia nso akofan edi amount St Andrew Senior High School enso aba in fact opeso gentetia o SHS1 SHS2 copim 3 na bepiem yakachie na afe yembo yenkyere wade a commitment exam de ni bedu no onso betimi atwatwa na enena bia enso amba fie full body facilities ne elho inti oba obenya papa ada adwen asuade exam de du a onso watimi atwa na bibia nso akofan ed amount 2021 wasi atwa ye no ye ne top ye ewo Ghana ha inti ene no ode ho twerɛ ya enyada obepa bada course ye SHS nia no obepiem o St Andrews a ye bi enso elho obepiem ewo asinfo so campus ne ebi ho mankesim afeni odubiase du nkwa on the friend say we are sanwe so afi Accra teshi na afi Shama enso otakra de ho nyina wo hwen ya obehu yan frɛ number so na afi nkoma ka we kire nyina no oni St Andrews Senior High penifo enso endi 0244696911 and I say 020789 1004 0207891004 Yensha semana say na pay emfama nkopiem ewo England na fe yensha se enra matches outdoor bibina and top from EFL Cup no semi final game kase part of enra da ukopiem Newcastle Academy no ema Southampton etimu bako ye wie no aggregate no akwie 3-1 and Newcastle elremu enso o EFL no finals na no so di field mo e by dimusem no e di eja na nekopiem e ade ese matches outdoor no say and as AC Ekos Enra kopia Manchester United enso echi Nottingham Forest for derby ende and as a match no enso ebeto from 8 p.m. and as a game no eto from Manchester United and of Nottingham Forest at the ebeboni and then
anwumbre ya ene nso EFM cup no emu match ni bi beto fama yede mu nkomo no enso ede agya yempie mu ewo Germany a okopie mu ewo Germany ene nso DFL pokal no ene nso matches no ebi top fama tese Paderborn FC Transfi on Stuttgart de eboni anase na dey na mkofo jojo ade ni abaye ntino zapepe na eti wa twa new but matches no dey zapepe eso erete ereti ukopiem a yese endura matches no sei ena esi ekoye Paderborn FC sheka no bako Stuttgart enso ehemienu Union Berlin Transfi ehemienu ema Wolfsburg enso eteka no bako na matches top from no RB Leipzig Transfi one wa fan de eboni na fi boboku a ya fan mes 05 Transfi ene Bayern Munich de aboni wuramu ewo Italy ni patema and so Endrada Coppa Italiano matches bibiri etofem na quarter finals say ede kowie Inter Milan bako Atlanta entumi ante kano and matches etofem no say ede City Fiorentina Transfi woni Torino ede eboni AS Roma Transfi woni Cremonese ede eboni na finyame adoma ede chena Juve Transfi and Lazio ede aboni afayem piemu our French League enimu match day 21 games no ebi baso enenu nsiabo any Olympic Marseille the game no ebony afi no watch 3 games na ebaso Olympic Lyonnais any Brest na ebo Monaco any Azuri na afi Montpellier and so atnafi any PSG and so the game no the awin terms way games match day 21 or French League enimu ebaso yedimu kran eja fa kopiemu or Spanish La Liga Santa Danima outstanding game bako ebaso na kese match day 17 ebaso na so sa game 19 ambaso na sa game no ebaso Real Betis etnase oni Barcelona enso de bebo ni sanso na ochina Real Madrid so batena fie na oni Valencia enso de aboni kopiemu o FIFA Club World Cup ni man dia games bi so eba so ene 7 o'clock El Ali be piemu abibrema Africa no ma Champions League no ono giye sanso de ni chemu Oshinie Auckland City some Champions League no mo giye ntimi no kase de na 7 o'clock na nwumre dia ewo IBN na Batwater Stadium Morocco no El Ali etnafi on Auckland City enso edi abono FIFA Club World Cup no emu yenda ni enremo Tottenham was penny ni kumaka enfemfermo enfewani se transfer window na ndrada NS na juno de tumse twetwere na kopiem Tottenham was pair report fermo ebanesa Brent fenu Pedro Paul no abrante ne se siade yade obepiem Tottenham was pair oba abeboana abrante no kokopiem na so toso makoma ko 9 I say Tottenham for be se mfinchia kakrani amasa no it's 4 years in 4 defenders right back no abrante no etoso enaya 42 million pounds no amone ne awiema na bepiem ene nkoma efi Tottenham eba edi munsem no edi ejaw Jean free Tottenham na fe mpiem Southampton boboko num unum se kopiem EPO no ma ngofo no omo bre papa ya enya de kotoa reporter ensa akane say transfer deadline day no ngofo no omo assign 2 players bia ombeboa na bibia so etinya kofan edi amomo Southampton ewuram Renes Ghana ni din ede Kamadin Sulemana o masaniti kopiemu Southampton asisiade enya 2 Ghanaians Mohamed Salisu na fe Kamadin Sulemana omobo enso de Southampton boboko no sansa omwuremu Genk boboko no abrantian din ede Paul Onuja abrantian supporter ban say eda Southampton for eneni ewie ya ni na no ekosi 40 million pounds Southampton mo hwanim so de chemu EPA na mo bre na sa place we embra na fombo so mu na bibia so nko informa Southampton boboko no yewremo Manchester United ni kuma kan fama endano pe kopio ni misa branch fan Christian Eriksen ekokopra ese okokotran fie eye mantino makoma komiensa nya de betu gina masi akan era Manchester United nandrada ambo mumaden ewremo ewo Bayern Munich boboko no we Londela esomna branch fan Marseille sabesa no ensu awia wa besi akan era Manchester United enkopim se bo season be wie de obo era Manchester United midimu komo no ede ejaw Free United na yempiem Chelsea boboko no transfer deadline day enebe catchroll say abranti andin ede Enzo Fernandez Chelsea for ayadom ni bewie enese enra no ampa nese transfer do ni etum no Chelsea a report say abranti andin ede Enzo Fernandez omo assign no 170 million pounds ni sika nese team epiem Chelsea for omo Enzo Fernandez awie 8.5 year deal 8.5 year deal in Enzo Fernandez. Also, it's me edi ama Chelsea.
8.5 years. Angela Nisika no son. Says he on a player. British, yes. Obuoba man na na yesi papa ndi eye Badhad eye Egbali ono no ye ko ona tutol boli ono pushi ya 107 million pounds omda ko Enzo Fernandez 8.5 year da onye 8 years so half 8.5 year deal na Enzo Fernandez enso asabrante ba na ubu kema Obuoba ma de na kolu amba na kwa no nem no ya idi ni bi baka ye kodi ni no de so ni na mo no mutianka e wo mani Yenson no so mpemu e wo Real Madrid ne ni kuma akra enso mfama ukopemu o Madrid an kuma fo no e ba ndaro pai ene sa Brant Fene Dani Cavaya Brant ne ho tono amana asan so a return to campa eso wa shase eye training enso Edema Madrid buboko no sanso na Brant Fene Chiomani report e ba sa Brant no ahoto anya ba esisi akopemu o Madrid wa shase eye training enso Edema omo game kase pa do monim na atwawie no amobom pai se Brant mienu ebetumi ejirama sia kan edema Real Madrid boboko na ene nkoma eba di mu nkoma no enso ede ejao na kofitie enra poku brekima se odo ni chiremu e wo Chelsea akacha Brantia ne Hakimi Ziyech ofri England akopie mu e wo France na afo ne Paris Saint-Germain ewie alone deal na eri bibia ba na wie no se Chelsea for my PSG for no bukata the wrong document na akoma PSG for no enti Hakimi Ziyech ni move to PSG no ka say that can sinsemu report and if France eba no say dia Chelsea for the wrong document na ba yenti no omantimen process sa deal no ama Hakimi Ziyech ne deal to PSG no ka say de ebu atonso mu a bibia nzo ankoye amfama Hakimi Ziyech ye ba fie na fere fisem no enso e de atachiri e de ama na bibia enso akonkan dia anakwa Robert Safi ho na za mamenfa unnatural na water enso embre na afehu nsu a na se emuti nsu a abadwa so a obia enso epebianom nsu emuti a yede manipadua no nnuane nduro ewom no enya de kotoa na so de nchima potassium calcium magnesium carbonate nitrate na ewom nti unum nsuo ya etimi bua siesie oye ma obodi no enso etimi ejina brane evdi ahwema jatum se yenti nsuo unuma enkofo ahabia enso emfa embro ntene ni se eye bi na wo ye aifro bi na wo ye party bi na aba fenhyiemu bi na eba so na open so bottle water na se sache enso aseve ewase a eno ene unnatural mineral water gibie na yusu na bibia nso enkofan emfa ema na se Ghana Commercial Bank car park on ma no ye nuomo ena ebonhwanim se open dudu atu a na se ofre number 0249 680 213 0249 680 213 and 0500 231 091 0500 231 091. Yes, sana se information se free bet power Premier League ni mu enne nyame yadoma matches bibrina ene se eto from 3 pm ko pian be chain na tere transfer on out to you at the Elbony Dreams FC transfer on Adriana Stars at the Elbony Heart of Folk transfer and in Legon Cities and omo abone kimfa sabe transfer and Mediama abone Chimdan Kotoku Reals transfer on bibia ni Gold Stars at the Elbony Swatama United transfer on Bobo Kwefen Brekum Chelsea at the Elbony Samates transfer and Tamale City eri abo ni nyame adoma eye de chena matisaka chini sei NSA AC Akko Accra Lions transfer on Great Olympics edi boni NFA Career United transfer eni Kumasi Asante Kotoko enso edi aboni na yempiemu ewo ayo katachi FIFA nso akache communications couple enso edi ma achimda Kotoku Royals ono nso akasa edi afa omu game na esene on bebe ni Gold Stars edi elboni no na ansa na odikan ekaye sene no na se 5-1 Kumasi na tema sandro ko the Porcupine Warriors edi mo nanu ada enso Kumasi kwesiada no na se ade team no obia I frustrated ohwe chairman ohwe ni vice ohwe ono ankasa afa players no na afa technical team ni nyina na obia I frustrated na enso we no enye news enye bibia Kotoko omo Kotoku Royals enye the first team oma consider 5 Premier League ni mo so akasa okakawani akwa chira a lot of clubs 5 6 7 8 ibi mu krampa je Premier League ni mu da inti Kotoko ashe Kotoku 5-1 ense danye news bia enkoma communications couple Edma Kotoku Royals edi jaye eni
Kwabra metwase ye pa dia me catch row say bia no be disappointed at a point in time who be so be asama unhu asama onka. I think say ye see no ama ye nyina are frustrated and that has been the reason. Nti Kwabra GDA say Asante Kotoko Kutuku Royals enya di bia ehu enwanwa. I think say the amana enwanwa no 5 goals na epiem no and ni so say Kutuku Royals is the only club above Ghana League yashen kana 5-1 and the list will go on and nti they are three achi that's the can and say say boys you know na motivate you now koye adwuma no mind na me adwuma when you enti wei nyame ya aduma ena sa game no enso eba so na Kotoko Royals o se 5-1 na Kotoko e de ehye omo no na se nya dia ebu o mabam kra ewom se omo bre omu di atete omu di atepo e wo aye Afia League aye bo Ghana Premier League ni mu no o se emfa ho se ne omu di atete no ya dia ene game omo bebia ni Gold Stars e de ebo ne no team are prepared obeka che technical team so omo bobo omo na fa omo 5-1 ento nchen na mo approach game ni ye na o se onya ne ntie se no bebeni Gold Stars for say Kotoko Royals o ma shipping boys e wa league ni mu obi a chioma na obombi obi a chioma na obomi to mo so bu bai o ma Kotoko Royals no ma yo mo ho adwuma o say ene nsema wate na so ndo ogidie say ene no nsema bone die na Kotoko Royals on bebeni Gold Stars for no o do ma shafom o do mo to good na bibia so akoye ene ma Kotoko Royals say ma we no ebi abem we need to go back into our drawing board na it me ekika information a menya dey free baby ani ni chere say Gold Stars you know mo bomb midweek we omo so awia ta so say the ade na dem say Kotoko ni e be chiche points nti omo so baba yi omo dey free akọ and this is the match as I said from the coach the technical team any playing body ni na dey bibia function na it me konkoden it me hwe Gold Stars for no na ye factory point enti Kotoko ehia 3 point ni wey ayankoma communication director erima aye achimda Kotoko Royals Mr Eric Okatachi FIFA enso edijaye owie no ensiwa team president papa fan Linsford Asamoah Buodu enso de nsem kaka de atudwa papa no e de atudwa o se niema ama enkoyie na mfama Kotoko Royals ne se coach odom qualify no owie pe enoko ni krom ena fe players ahodo bi ran kase omdo mo hyem ntem no amanya bi amfa hyem ntem enti omo ya madwen se omo players na amdo fi division 1 no do mebo e wo Premier League ni mo se no so amwa eno ada ma Kotoko Royals kwafo chioma na egbo munum na egbo mienu na egbo miensa no ekwetie esema Linsford Asamoah Buodu e de ajaye. Bad preseason. We believe mostly on our Division 1 players, and I believe that the coach who qualified the team to the Premiership also went Europe, and we have to take a new coach who doesn't know the boys very well. I believe that he thought most of our guys can play, and unfortunately, we find out that we need some kind of experiences players in the system. Also, the terrain in the Premier League is very difficult because there are a lot of things you may not understand before you realize 90-something minutes, then you will go down. So if you can recall, in the beginning of the season, we normally play 80-something minutes before we concede. But you know, football and psychologically, the more you lose, the more the team goes down. So this second window, we are trying to put some players and augment the squad, making sure we get ourselves out of the relegation. Yeah, we have signed Paul Abanga from Interlice. Some few players will be announced very soon. So we will brief up the team and we will make a bigger surprise in Ghana League. Yes, and it's we for the some kakwa to you say osoma kwasa Paul Abanga we nye Kofi Abanga Paul Abanga naba and it's no betumi akoye no be wie no and afi ose niema ama Ghana Black Galaxy and afi ko remo ye league ni mu a emu ense danye deni na player Exodus we be hu player we no atu kwan na ko Algeria na ko Botswana na ko India na ko siakai ni na esikasem ya eno nso odensem kakra e de atodwa. I believe that exodus of players is one of the biggest problems because look at Kotoko. The players that won the Premier League, they have to, let some players go so that they can get some return of their investment. But it really affected them in African qualifier. The same teams are struggling because the only sources of income is to let the player go outside and get money. And it weakens the league. And I believe that when we get a strong sponsor who can also equally finance the club so that the club can have more money to sustain this player for a certain period before maybe moving outside, that will help. The new administration is doing well by getting Bet Power and other sponsors, but it's not easy. But I know this problem will be eliminated if we all work together and making sure that we protect our brand as a Premier League because that is all that we have.
we ensama chese kotoku former president papa fa lens for Samuel Wedu e de agya edimu nkomono e de ama owie pe na general manager enso edema Accra Great Olympics Oligbogbo Olimashi Imashi Pintin Oluboy Commodore enso akasa osi Ghana footballer ye betena fidie so ane akasa Ghana football egu Ghana football na nya papa etese football no dead no osi sanyoma no nyina enya no kre osi hwema etimi qualify ekọ World Cup African Cup of Nations ya qualify Chan ya qualify U20 die etimi koje trophy no kra de bae osi sansem nam jawo se Ghana football egu no osi nka egu a ke etimi an qualify e fan kosa tournament to nyina ko nyama na hyedan ko yemfa man tese no ene ehwe na solve ho asem na mom enya Ghana football ena ewu Oluboy Commodore nkomoni Here Ben you qualify for World Cup. You last year you qualify for World Cup. You last year you qualify for Africa Cup. They been crying na say we mun kan say e be Ghana for say tournament na ya ko na any group and association qualify for World Cup, qualify for champ in the 20 last year and last 2 years. Yegi Africa. They been crying na say tournament ya ko any let's say back from now say going forward no dey need a day na say When you say Ghana football a group and be say to qualify for this tournament now. What more thing Africa ni na ball maybe I said 8 teams and not 16 teams and qualify. Africa over 50 countries to make back within the 16 and not 20 teams now. Who go more than back? So ultimately now who to me now? That's all you need. We sama Oluboy Commodore general manager Edema Accra Great Olympics Yana de semna si ne yakona pe kumase asante rokwade a discipline committee for afine papa ye fe no say desirable ni nyane se coach ekopie mu match kese pe to dwa no me be United ekobo ni e won nanafo studio ball park na after the game no ose referee no enso arobe kotoko na papa se what fam and other nsa bobo form no kanche kan zembia penfo hwemu no ye see 2000 Ghana cedi onkonkotua eno enseme fo no eba na former player Edema kumase asante rokọ Prince Akwa say reporter eba and it's a copium or Division 1 Liga Sky FC and as a branch no ekosi akanaphobia say afie ba na ekodia some copper striker ogina naso yipa eba tontena edemom kwabena nane say branch eba na say entrato a oyad papa as a branch no sina kan edema golden kicks boboku no ho and as a branch no esina kan amde no abasansu na mawuramu ewo Cameroon ede abet endo enso ede na ba the one so abesign 3-year contract edema phobia dimu komono ede eja Confederation Africani the air cyclism we no ko France sa na frɛ no nanso ba anglophone na ye de frɛ African Cycling Federation ende no omoso enche na omo tournament na eba so we CAC Road African Championship na eba so chance na say 8 February a intinu ka say da ka be 7 days and etwama na fe achase up to 17 February ende no ehon so no ebe ewie na we no cycling fo a na so mo ho eginji omo ho so na fe cycling na one man in secret woman in Yefra Omia Paralympics no omne no omde airborne program we serve as qualification to Air Paris 2024 Olympics Games are enche airbasun emu na yade a ehase ewo Olebu Abrekuma Pokuya say 7 o'clock each day in the no ebeshase new elected technical director Edema Ghana Cycling Federation na say Daniel Amon echechem se na no onye obesi akọ ewo air cycling omo air CAC tournament na airbasun emu. This is the first time here who saw the way we Ghana, and I say for us to yen and I cyclists so. Yeah, shot here Olebu no ye go straight to Okwase Highway no. As I'm back to Olebu, here was 15 kilometers. I will move here 12.5 kilometers. I was a second no. Inti agoni nyina ejina park one. Ye beti wo park. Olebu May 1 no. 7 to 13. Paralympics nankasa shot here from 13 to 17. Entiano ene se na esitie ma woni se mmoba kun kan ne nko enti ebise ne se infasodie ben na Ghana yebenya ewasa cycle na kontu emu If I talk na eba magana, it's an say Paralympic meeting. No, as I said, Ghana far at Neko Amanoni, Emma Eco classification. Now, this year, Yeti Abahano, that's fine. Ghana, one more between Abakasfire athletes, no, because you share Ghana only also a penny to meet in the Brazil, a command classification, to an open to me call Amanoni compete. But I say, Mobahano, a more athletes between any classification. Omenia, I find I could see a kind of
Amanoni. Cyclists so qualify to Olympic Games 2024 France. Fufamua, Emma qualification, Emma call Olympic Games France 2024. We Daniel Amon, new elected cycling federation technical director, and so on this note, so na yedi esi na so ukopie mo chan ni mo final no Algeria ne Senegal na ebo ni Ghana Madagascar ebo 3rd and 4th nti sa ene ne no chan ni mo enso esi etemidin ade Joshua Kwabena Jenim oti Yosef Ajirin Kwabren Pon wopoku ware Remo na Sheteru Atani Ben Mauli munyina boaye de nsem no ebijao captain in the morning Obuoba Ofori Amanfo over to you. Adisiye Obuoba Ofori Amanfo Emamo Ache Edeba Ahenkan 93.3 FM. Me say, there is nothing bigger than Ahenkan FM. For me, Ahenkan is one of the greatest media houses in Ghana because you ask the right question. After you make it, better what will you keep around you? None of them are fake it. Tough time come, them no sticking with you. Don't come in there. If you know hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? Don't come in there. If you know hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? You only know my name, you don't know my story. Oh no, no, no. Oh no, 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 no. Ask me also for the paper, and I put life first and I ask God for favor. Wishing good for my neighbor. Already I did there, figure help with the labor. Nowhere to find them, only a few was kind then. Like I diamond from the doors, I knew my star will shine. Don't come in there, don't come in there. If you don't hustle with me from the beginning, after you make it, better what will you keep around you? None of them are fake it. Tough time come, them no sticking with you. Don't come in there. If you don't hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? Don't come in there. If you don't hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? You only know my name,
know my story. Oh no, no, no. Oh no, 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 no. I don't see a faster than confirm the sports team. Joshua Kwabena Ejenim. Nowhere to find them. Only a few was kind. Kofi Ejiri. Yedoma say. I'm going into the world of sports. Update who you know back on your radio. Matching each media didin. I feel I do feeding at 1st February 2023. Oh, what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? You only know my name. You don't know my story. Oh, no, no, no. Just like a car tire, me now start pray to the Messiah. The devil is a liar. Oh. Just keep going higher. Ay, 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 ay. See them know my name, them know my story. Into my end, switching to the brighter side of life. If you celebrate your birthday, I'm going to send it in birthday coordinator. I better texting was Sandy B. And into your meeting Obuoba Ofori Amanfo matching. And it's Mediano Edin Wadrin Robert Media about 0594841044 0594841044 Fabra. Na yankin kind of come and farm out. And until from our better Texan, she says, wishing Abena Akakpo of Fidelity Bank, Orange Heights, a glorious happy birthday. So happy birthday going out to you, Abena Akakpo of Fidelity Bank, Orange Heights. Live to be 93.3 as you celebrate your birthday. I better Texan. After you make it, birthday coordinator. Tough time come, them no sticking with you. It's Abena Akakpo. If you know hustle with me from the beginning. Why do you want me to fail at the end of the day? We see a friend who teacher Kujo Tepanyina Suso. Or Chia Honorable Eric Nanajiman Prempe Nadmu Director General. Why do you want me to fail at the also Chia Nanope. You only know my name. You don't Ajua Roberta Mrs. Oki FM. What to be the Amani Brand Nelson? Me pacho message. Mon can't Brand Nelson on one Kasanko on cooking kind. And I put life first and I ask God for faith. Say John Bususo. And so say okay, or no your politics. Nowhere to find them. Ni a J Kraku. Yet I friend Papa J. Also, good morning, Obuoba Ofori Amanfo. We thank God for ushering us into the new month of February. Kindly wish Nene Tete Na Nene Tete Na of New Town, Tema New Town. A glorious happy birthday for me. So Papa J says good morning, Obuoba Ofori Amanfo. We thank God for ushering us into the month of February. Kindly wish Nene Tete Na of Tema New Town a glorious happy birthday for me. Greetings to Engineer Emmanuel Kofi Apoy, Regional Engineer of ECG Tema. Yati Yeda Sibibre MCR Precon. Yeda Sibibre Meshak Ichampon. What will you keep around you? I know say great stuffs there. Yeda say. Them no sticking with you. Don't come in. Abranti di anodin. With me from the beginning. Anyways, I'll say hello, my brothers, and then much brofo. What? From the beginning. And now fufu. Also the end yehunu. Actually, some messages in Yabeka Huasem. Sorry, oh no, no, no. Oh no, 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 no. Ask me also. Oh, that be means Runo. And I put life first. Means Runo to say cry. Wishing good for my neighbor. Means Runo.
Minsro no nemum say yewura bosome foforo bosome foforo de owura mo ya na violence na enye ya Isaac say good morning Ahenkan FM ayiko. If you know hustle with me from the beginning, You can keep yours coming. why do you want me to fail at it? Yeah, kwani mu ne be hwani Ahenkan ni nyina kama dia ma. Me pa che yenkofa wo da chinti. Emfa ento so obra kwantu afutu ni adesua. Aye de ma yen ho. Without chinti. What wasum. You only know my name. You don't Enti andra ne de started right summit no de ba wie eno no yetu yen ho fu bebre. Nyankopon nipa reigned of Ofori atane edi nkomo kansam bebre no ade kire yen. Yewura bosumi fufuro mu. Ye will be before Friday enam. Enye. Ni anopa ye ka kira won say respect yourself in the year 2023. Respect yourself. Buwu ho. Bosumi ya wawura mu me say dan buwu ho. Wo da tinti ya buwu ho. Enye nipa nyina na enum di nkomo o. Enye nkomo nyina na edi anotum. Enye ba bia na etena didi. Enye nkrofo nyina na yekan asem kire won. Enye nipa nyina na for madamfo. Inti bu ho madam. Enkomo nye nyina na wasa woka bi. Ebu ho ma wote anu wayi wani. Zaraje. Bu ho because wa mu ho a obi mu. Wo da chinti. Animonyama ye kiti. E pafiri wonsa e to fam a edin se wonsa beka biem. Wo datinti bu ho. Obi mpe wadamfo a emfa ho nhihye no. Empanin se aboa no wonka wa omfe ne se nkyerɛw. Nti bu ho. Obi ono ye dibi ma mindi bi. Ono ne ne toa so ye dibi ma mindi bi. Na wo de bia na wudi ne de wo de woni. Enti enka hwe nkyerɛw. Wasra ni pasra sa eye ya no adu ni fie. Enti ono so eye a wamma wo fie no unhu. Me ba che obu ho. Afi 2023. Se bribi e na wo opese wo hunu a maninya obu self respect. Bu ho. Me say in the year 2023, in the month February, oda chinti bu ho. Enya ba bia na etena nom nsa. Me nka se nsa ne nom, but enya ba bia na etena nom. To, sheda to nsa no. Na fa ko fie. Oboro a woda dem. Aduane no de akoto, but entena ho ni. Fa ko fie ne kodi. Bu ho. Self respect no. Obi tene ne nsa se gi a enye nsa ye tene se gi nyina na mpa wo se wo gi firi mu o se gi ebu a ekomode wo pa but ka che ne se ye bu ho obu on ma no obeso na ahwe o de ma ebi kura wo de ma kura camera hyehyehye baabi nto o de ma wo eto wo nsam anu atwa no o de na makọ ekura me na mehwe no na no pan nyina me na mehwe no o we nyam na me ma na aduane di na no pan nyina no hwe odachi ntibu ho ate. Respect yourself in this year. Respect yourself in this month. Obi bebu a e wo se wo ankasa di kan bu ho. Onipa na ne na fa adamfo me nka asma adamfo fa ne nyew. But adamfo fa no tena se ne hwe ne din se enti de bia me sori an makọ tena ne fie wo no eya wo obampo besra me. De bia wo no wo kosra no o mesra wo. Relationship na wo ne abrante ne wo mu no wo ne ababa wa ne wo mu no ase wo ne wanya ade bi esombo ama ento so wo say mutual thing me fro no so frɛ me send you message no so send me message hwɛ afi bu ho ate memfa ho nhyehyɛ nipa enye nkomo nyina na wo se odi bi enye ba bia na wo se wo tena didi enye nipa bia na yakɔgye ne hɔ mmoa ekomo de wo anya nipa nyina na didi wo mo ho eto da bia no munsuo na da na fa pe unyi fa pe unyi nche ne ubuo medika ka cho so ubuo enipa nim buo no eye ketewa bi efiri tofom eno ano no
minya wo ameye ono ada ho so emfa ho nhihye nipa bu ho oda chinti ene ne yede nam no yesi e be kan nsem aye nsore but e brain nti dia make a ne say wo da chi enti respect yourself in this year, respect yourself in this month. Na di baby na we didi na di baby na wo ti e bon komo obi a na wo ne etu nsa didi obi a na ne etu nsa didi mankrofo nka nkyerɛ wo kire wo ho na fa pe wani monyam chense wo no mekoto nsa didi no mde wani mu aye fom eno nti na kwawufuo enwoma eti du nyimu baako no yesi woni wotwea edi agora wo yeden otafre wano woni wotwea kohwehwe bu ho mesi yeden bu ho ayo say appetition on kwa na ani mu no mo hwe wodi mu nkofo ani mu no mo hyehyɛ dem wo na wo mu hu nti ba bia na wote na wo no mo nsa obi glass bia na wasom na wo de atua wano tonsane kofie ne konom oboro a wo da wo dem bu ho entamatade bia nhye no atamatade bia me de dress de me ncheke sa yes people will address you by the way you dress ubehia no ni tirinwa fu me de me mfobia ho sa obi anso mfa wo nso ho respect yourself in this year with that chinti wane ka tro se fuo matade ye wose emubon na ubehia kwa benane ne ho kan adan ye okwa fuom wane ka tre wo atade ni si ebetimi kura atoso kama fa spray gum afuo nu a wo kɔ no eno ne wo office enti se won respect wo ho a obi anu won mo bebu taxi driver o ka ni mu hye etu fa wo so saa tie dress abrantie bi a me fa ne ka ma ni je ne ho se wa dress kama and what to spray yi bi and what this ayi air freshener ya edi seconds bi na age full no odi bi esi ne ka anim na ekwa seconds na sa ka ni sei na wo senka me hwe number de bia me foro buwo ho odi automatically bia no atam ache mpabo bia no atam ni witiri mi wa yo hu sekatu na de nam ho onso person krofu bu sa wanya papa woda chinti cheke wo ho ye hu aduro erade nka ye ho na de mo no so mfa ma yen na ommoa yen na yemu ye ho na enmunyam ewo mu no ye nsanka sanse ubuo eye ketewa bi wodi efiri to nsuo mu a waso be hye wo be ya won nsanka bi mu eno na etwa guo no woda chinti if you not hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? You only know my name, you don't know my story. Oh no, oh no. Ask me also for the paper, and I put life first and I ask God for favor. Wishing good for my neighbor, already yet I did there figure help with the labor. Nowhere to find them. Only if you was kind then. Like I diamond from the doors, I knew my style will shine. Don't come in there. If you don't hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail at the end of the day? Don't come in there. If you don't hustle with me from the beginning, oh what a shame. Why do you want me to fail? Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Oh no. Me don't know what they want me expire. Me old speak fire. Flat just like a car tire. Me not stop pray to the Messiah. The devil is a liar. I just keep going higher. See them know my name, them know my story. Cut your own to me, it no matter. Auntie Ajwa, anopa bi ma wo good morning. Me yiri se bibia bakọ de e. Abusuafo ni nyina ho ye.
Wabiem. Oh, there be anti I you too much. Sansuna will call Achim roundabout no so hormono. Anti I comfort and so a beam what time the radio India to ne fridge ne so. Na musuo mwa kwada ube uraho. Na bekoka radio na to form. Me nana ye kuma wanya ne baby kro se wo hwene nko wanim. Wo hwene nko wanim. Tough time come them no sticky. So hwene be kese pa. Ofra Gideon came from Pond in Coco. I don't pay him our good morning. Don't come in there. If you know hustle with me from the beginning. Oh, what a shame. The one crack time about Sony there to us with the Amabusia. You only know my name. You don't know my story. You no. Oh, no. I quit come voice young, come a hard dream. And you want to come a hard dream pa. Na voice ni umu anaba. Then be a draw better beba line is to be an voice ya say. Nowhere to find them. Only a few was kind then. Like I diamond from the doors, I knew my star will shine. Don't come in there, don't come in there. If you know what to read me from the beginning. Oh, what a shame. Why do you want me to fail at the end? Na me ka say galam say yes ye jai. If you with me from the beginning. Oh, what a shame. My uncle for the one crack time about so on fan to us we are best na back. Now for the aka nyina the aka home some 15 minutes into 7 a.m. already. No. Kweku apo mako de. Okobo na so e. Nyame adumo. Efia bibia boko. Nyame adum. E de radias. Enu na wo mpia ni abre. Me mpi ben ya. Joseph Frimpong. Yeah. Say ono hono so ayire o. Sa. We mpu de na anes for ne doctor for ne ni abre omo so. Sa de no mo obi hwehwa no. Sa. So ono no hono. A friend is saying David Asante Boateng. David Asante Boateng. Okay. Let My Vote Count Alliance. Omo convener. See ono no ye is a managing director also. Ghana Publishing Company. Nani a Brendan din dia. Ono super so oba. Joseph Frimpong so am cry child there for see. Wo beche. Joseph Frimpong so ono so the first time we ni. What is it? And ankoko city no ano. Ya na edin se Obeko one pay. Mostly twice. Yes, and 3 times. Ukobro cry because you say you do say your koya na. You na ko 2. ECOWAS. Ni oba be Eastern Regional Minister yi. Oh, okay. I'm for example, BB Dufo anambwa Darfur. Darfur. Darfur ba be ECO 2. Darfur de no mo chese ne koko ha no. Ochre wo proud live FM presenter bi o proud na so say no ene na sum o proud wa mum at o proud no ase oni akwala na mo we sum ni say no o the presenter so it's fine then say time wa yes fulani unse wo kọ afran plains ho no ene ababa we na say wahwe video ya na ye bo ane sakola bi o se de be pesa on to free ha be so to free pie na no so say kwanu tum o re sa video no David similar one on na no I didn't say what we did na we did enti eba sa na man crofo ye campaign di tia man say ne koko ha no enti no muntu tia no ye adwuma usu no ye adwuma o da for wa me hwe masa da for me hwe ye adwuma de anka maka se ne koko ndom fa nche no na da for me hu na so anya adwuma de na send da for me hu yen ya ye ku ase no so no kira de won koko senior high mpempem o ho no mo sisi ya de minim ba bia o ne nam mo de no kira de won koko senior high na kam ya ko se enkoko city no wa anya teacher wuntimi nni o because omo abedi ni nyina no mo nyina kira de ana Frimpong so no so kira de won koko senior high sisi o kira de David okay na ebi o ye mp no ya san ko kira de enti sana kwa ye na oche niema on okoche ndroma hospitals bi ana otu omfo se ebi won mo bi be choma de ana mo toma yalfo no omunyai but one thing is
ono ni suban ni nyina ayete se MPO wo akire ha yi Oluwa aso on pe kasa bibiri sa but first is no call radio so call kasama party no obey MP on town pe kasa this is why penyin sad time no Kevo mo radio yankofo Eastern region Kevo mo be frɛ mo no den Kevo Dallas no mo maka but ene Kevo ye Eastern regional NDC chairman Dallas nso be communication ayi okobi mba amfa Baba Jama ye wo Baba Jama lankasa ho ene wo Baba Jama akone ni asisi ya oye secretary no na Baba Jama na dan ko fine so Baba Jama no na say ndi din okay mimi so ayi former kwati MP na ho tedi no Dabi Baba Jama no de Baba Alhaji Baba Jama Ahmed also cause ya bana senso Baba Jama so Baba Jama no so no de ono na ayi ne guy name was saying uni sika yedin o se den so ho yedin na mahu sankrofo person omutu no so ho yedin no ono asabri man obedi ye emfono no se o ye adwumenti no enwa so odwen ho so obeko bie ma asabri man obedi a yatwi makwagu ani se wo san ko bie mo ko yeden ba on se obi wono ma etu ache no wono mo da bi tina na wo aso be koso asom edimbo bebrere nso ya na ha dwen daraze etore bia na ko ba bia ni de oyeden ya ndi obetibi but ebi wo ho no ma akopɛ wo ba bia tena dwen wo ho eyi na ebo no nwom me ba me die mu na me dia anya me a say won say me ha me ho akurugu enti me de me ka mo etu nefo no ho anka me chen so mpɛ ba bi ntena na wonya wo ma de mu ma wo mo na ne wo mo apɛso mo yom ho no mo nye kwa ku yankomra anapa nonso about minute aduonunum 7:55 yemo bibia chima na kwaba Ahenkan 93.3 FM subium yeti Akuafra Kuma studio ene ukuada timami Akuafra Kuma wanya nba biko ne honhom no ewofia pa ye boa ye onfiri kodwa apel newsroom on the otiase nti honhom no ofam akra adeshimama ensema do aba ewo de bonkrata odum na poso ene de babesom dem de chase Ahenkan newspaper ena ensem bi akuchi aba no ene se ukọ achim achekruma aban krachi pani ne MP wo mu de asokobọ fom ama contractor nso afrase ye adwuma wa achim achekrum wo mu sia dangrama akoma kunsia school dan ama achim achekrum fo ehunfoni asu wa Ahenkan de obokrata mu ene anopai na kratai enjan mu se ya na osan abo amane se nyame bua ene ye frase hyehye ene ye Ghana mo be kaya ebeto dwa se ye ba beto enyina mahodi mu ahomtitemu aduasa 30% ene odefo bosome de dikan ena frase aye adwuma eno ntibosome so ne se wo large bill banese apagya kosora na asekyerenen ehunsem Ahenkan de obokrata nso apushi aba na corruption hwehwemu ekoso afimpinu ne aduonu menu afi etwa mu no abeto dwa se Ghana tosoma akomako aduosun menu 72 ewo wiase nina eno nso corruption perception index wo mama nyom de baye eno no na efomianum sei ena wo mo chese Achim Dance Sports Stadium no aginsem sanse sikanu onum njomu omuntumi nya adwuma ti akasinsemu boboba Ahenkan newspaper say boboba eden na boboba de krata ebo amane ne say omanfobia dwadfobia wa Achim Dan ton anwoma aspy ebra wo say say no aso atwam na nso bi gusu ton eno na krata chese boboba ehun sembe sore papa wa Achim Dan ne important o de futu kasi o uyo obia na okwakoto ade titu ne de package a ya wrap no kama konkomu de ne de keka no eya hwe expiring date no anza bezi me wonzi na ede asem oba obia ebia se obia kotobia aspy 6 good month afi atwa mu September botum na wo say asem medasu gusto no mama yi na otwe ya mu nipa na akwakoto ama nipa na nya kukudo ya ma ne se jikodi asay 6 month wa yama ne so onyin konkodi Achim Dan namso ama Ahenkan de obokrata nso ani di sansem wo ya chipa ena wode na tifisem abase boboba tiedwodfo na mo ton ma asem omanfo no monyere mo na boboba Ahenkan de obokrata ene anopai sa expiry na mo tonton nyame se calculate
unim sakra unsa dansi omo se wachi bi joint na me frɛ me maame na me di nkomo bi no se sardine obi akwakoto sardine donko mi sardine ware ono ne ne kunu omawu sardine no I no ye de ya bona ye fofo enti titu ni bronya bremu ena mo ye sade ne pa an occasion bi bedu a so man tonti no birthday ye be say o man for be sade no ti ya ese ni pa ye careful ehun afia me de can food no koto a no wa check date no yes se ben kura aka bia be me say aka 2 months put the mento yes ni papa m kranka aka be 3 months ni kwan so oto me kura mento but we dey asun date na so ama na 6 months abe guso ama obi akwa ama wa yama na so nkongodi se dienti na bi mu so unim odan ya o ama na bebre danu bi man koto bibi sa me hwe ho no na mse mo je na ye bibi ensuo bi aya amuse active water o se dia bendi sa o ye ni taste lemon kaka me kwa koto me bela kwa active na debi brand bi sa nya bela kwa but active na yes water. Active we ni bi ti me na packaging na yo old ai basabi ti me share na mse mpacho atwamu osi mi pudi mi na oba na be ma na to oba na oba mpacho je na atwam minimo unse bebre nso omu nya money drinti ade ne guma no an se ye ha dwen weze yedi ye ni die che nipa ni chirema ase no nsu oba ti opentem to kan me towe ya pe no dimika goyima no ana nso dimika if ye sometime o kwa kotia no ade abontoa okohe date atwam 6 months milk so wanya careful ube no mawu milk ebu anu ma ubie so na abobo uhwie gu ade mbo sa abobo enso obenom nyankebeza aya problem ni say ye nimfidie ye ni adwenade invest in nyoma bisa but do ni ye ba na oye ni hwehwemu di date to ho a ye eso is still ye benom enye ubewu bianse bia ko wachi se ubekom na bia ingredient ode ye na bia nipa ba ko se nipa mienu o mawu kwa na bebre yare te de aduane die we aye ncheke ana we no so na nyanwa titu na edu on ma udia ha wo ntemu etumi che 1 month 5 month 1 year 2 years na afi na hu sunsun so ti wadwen ma so mpo da se makodi bibia enye ebi won so at once ebe nyawo ti food poisoning no ne ta nyama na ye hwe ni ye pa ebusuama ye nto aso na ye nkopie mu ha say Ghanaian Times da obokrata no ena me de to aso debt exchange program ho sankaye no say yes deadline ya sa extending no ene ye won simpia tripping na mentra ho bi tripping enti ene wo mu chance wo mu tripping penis si ya tweko na nimu anse ya tweko say debt exchange program ni atwe time no sada no de omo tweko na aso ti omo sa atweko 1 week 7th February ena omo so omo atwe date no akonti omo say enhye ni nyina tweko nyina ne say omo person ne bond holders etna se edi nkomo die mu do enu ti ene asa extended date no ehun sem eda ha say yase Ghana Revenue Authority GRA for achinipa miensa tax tuya VAT tuya no wo mo pese o mo de enfofo da ne mpanifo kwaye enu ti ene ya che wo mo ewo ho a ehun sem eda ha say afiahwa ne ganso da ha say so ne chema wuntumi case no awonte ene mitimi ka mu asem o mu asem de na ehu pa maame ne keka nsem bi egu chema wuntumi animase ti chema wuntumi etam case ne court na chire case judge etna asem no so no en obu aba say afiahwa ne gankodam ye nafu amakudu eni ete yesi afiahwa ne ga wo ha wo hye drinking spot a wo be yesi wo koye momo wa ha wo be te yesi wo kwa ha ya hunu na ache no grom ha ya timi anche afiahwa ne ga
10 days ni adema se won konkodem ni yantimi anche no ene yese na lawyer fo akwa pacho se judge yesro na anu kra hu krata bi o pacho social media enti se judge na sign atra so biem ache se efia shwas nega entria sika esom 60,000 Ghana cedis na afi won free social media enfie polipoli mienu ehun sam so eda krata enim anapay na aban no so apagya foto a sika demo ye 30 million Ghana cedis na dwumadi omusi omudi bedie nyina wo mo ba behwe se nkofo dabrem nkofo se be obu onmo a onyadan mu ankobeda nanso o sunsun penso na mo amre l'argent kudi ega cash o kana wo se na anwen na wo se no horosoro cash ni ho eti ubekọ na obi da kiosum ubekọ na obi da ntabudamu ene nto am so de sasi ka ne ba behwe na nkofo dabrem akoyie ewo Ghana ha sei ehon sam eda hanom a ya twere ede aba wei eye Ghanaian Times Delbokrata daily analyst Delbokrata mu se nam de pe so amount na DDEP ya twan ko na nimkrata nso bon amane ena onimnyafo Carlos Ahenkra na hyebjani na bribia twam na yo so afa be de chohwe emfididwuma ene adwadie nsem so panyini kire se obi o nya atwom pa sanipa ne pe ena brebedo o mbebo ntoa ama akendifo wo mbakotu franka man pipia manyuko a nipa ne beyi nani ana obedane na chidi ama onimnyafo alantrematin osi obi o nya atwom pe ene benya kukuduro atu saa na mo no na NDC mna hyebjani baako onimnyafo Kofi Adams enzo kire se ya to omamuni nina ba wie general election ya to na ye keka abato ne bubom no osemfom so bia NDC aye ewo se ye keka abato ne bubom hohoi de nkran de odan de ne ye keka bom omamuni nina no osemfom so bia NDC fo aye pen no wo ma ICC wo mfom so nti pa ze zamfom so ne bese biem de haila ailala team ewo Saudi Arabia nya de besi da na the ababetojwa shisheshe ene se Office of the Registrar of Companies ye20TFN ORC for so ejina amamra at 192 cross at 151 kire se ye onwuma bi o man mu a wo mu ye adwuma companies bi o man mu ye adwuma so se wo mu license wu a o mu renew o ye adwuma ya man license date be expire on renew no gusu yadwuma enu nti Office of the Registrar Companies ono ahye se sa companies ni na won be delete omudin afri won nkrata mu na won mu chema companies wo man mu makomako empimnum ne dumiensa ahasa aduasan wotwe 513,338 513,338 companies we wo ho beka ewo delete won ba be delete omanfo din every wo nkrata mu nipa wo mo de sansem ba betu dwa eye Office of the Registrar Companies wo mo na ekasa asem eye daily analyst Delbokrata Medi the Daily Statesman Delbokrata no ena etwa so yabeka ya nanu ada asem wesi krom ene Ghana for training stani abasapa eni disi amanyoko no minority afemu eni mufu a yesesa wo mo no sachira ya hodro ba mu eni etwokro do wese eye wese dabi emrane di ampa ubetimi asesa na so yese ka bo mamane ansa wese ya amani o wese says enhu se bebre no ese edun ketia so general ye chairman eye titina ni demand this amanyoko no so ba bonti bekyirechirem bekyirem so ye paniani mufo mu ni economics ye pomo energy ombetimi akasa fa ho ntini aye resha no no osabe ka say backben kra kan ho binti no omosesem backben ka say eye aniani mufo haruna edusu ni mu ntaka no bebre omo nka enti omo ne eye speaker enhyeda enjele enu nti enu omu yes afa die yes waje atum sampa ade a wo ye no wanye niye afa die se edun ketia no no ani chechemu ode ba ye nyina chi se wo mu se nim wo se ampampa nipa de oya fonso na ajo fonso tumu a
oye enu ti krata di abasa ye man kan ye kura manya resafre ni ye enu ti ehon nsam da se edu nketia kura mic a na ni fugu ehye ne cha ehye no de aginyame ginyame we ho na betimi atu eche na etimunity angasa en worker say I ampa ewom seka ke ne panifo tena senti amba ne sanso a monfa nche enti abusua no na nche hanom wanso debt exchange program no twe ya twe ebre ni mu no eho asam eda ha we so kopiom ewo ebri a ebri ewo epoemantemba we so kopiom o manya district court ntenya mpanifo etwa homam ewa ha na 30 million Ghana cedis ya yede ba behwe mankofo dabremu awie epeyo no anaso nkofo dabremu akoyie no ehon sam da hanmo a Dr. Lahaji Mahmudu Bamia woda hanmo agya o preachi afa ho ye owura koka ono so eda ha sei na asem a woka nyina ne se eni pp wo so wo mo hwe na nado danko akufo ado asapa ya watwa to wo no mo bo ho dawuro eka ho asem bo ho ban enti ani oya communicator na ko afidie so a na wo bom a ama nkofo hu se na nado danko akufo ado legacy no wo set na ho no mo eni free SHS nyina ka legacy ne ho ye no ho nsem so ye owura koka eka ewa ha wei the Daily Statesman de Obokrata no dia bide to so the Informer de Obokrata na empenfo guguda makomako enan foni gukrata in front page na ensema wo mo kanina ne se ba ku bi ka ono de nipa miensa bidanum se wo mo ye no onka ho ono no ohempon ewo Asante Mantem Asante Manwura otumfo osietutu ya otoso mienu akra ena ekase o kasa che Dr. Alhaji Mahmudu Bawumia onimnyafo Alanchamaten ene onimnyafo Kennedy Akompreku Japan na de otumfo kanina ne se osimpra mo kopre ama yatom so abako him franka ama NPP amonyeku no osi wo abedi nkugo no ditum na tide odi nkunim no achi ano ne asem otumfo aka che nipa makomako miensa wo mfoni apie animia se wo mo enfasa entomutim Dr. Bawumia Uru Alanchamaten ene Kennedy Japan wo mfoni asu Uru Kutafri wo mayina film enso we frase kra ye ne campaign the Informer de Obokrata ene de sasemi bai onimnyafo muntaka Mubarak na titai fo so abo esiedu nkatie edua wo makese no ya ni mfoni edanum si yenim so onum de yo den na onum yi Guinness and amount. Na picture bunyane. Ti kate bo amane se o muntaka chitafo wo mo abo chairman ma endi samanyu kono mo abo ni dua ehon nsem aba ena atu forcing grow for mo nanema nan You to for wow mo so mo nanema no fanti de ben association mo so mo nanema onimnya format opoku prempe osofo hwa nyina mahoden so energy minister o chese woma yomontoto ya ntankosi afimpinu ni aduoso 2070 na Ghana yankasa nyoma kitinkiti bo no wanyina mahoden mu a ya yetumi ye ma ya nya somfa so nya fini ekọ nante mantwe tsese bi samantwentwen waka ewo the Informer de Obokrata nim anopai abusia ma yanto so emfama we na ya toaso de ane de the Ghanaian publisher the Obokrata no ena toaso tumfo se tutu Asante Manwura da ha apeja ne nsane se no na kandi ya hyehyede de nyasam keto kente papa bi ene abotire bono enyasam keto na chese tumi wom tumi a APF nanum aba ne se wonde afutuo tumi na APF nanum aba wose wosre pa wotu NPP fo no fo wono a womo contest flag bearer ne kiss nyina na mu atopa yi atadwe BMW ni nyina otu womfo sekisi o seyedian yo satadwe o satopo ose omu nyina emfa ho brase contest gidigidi bia nim ehon sam eda ha Forestry Commission ene asrafo yesi wonom sese omani ene wo madwire nyina akwakoda atiwa ehon sam eda ha ya ene oto the Ghanaian publisher betumu nchin ye pa Bawumia Ghana mampani abedi eche His Excellency da ha ene
wo mo dabre munye ya ye be support wo no ho nsenka ye da ha no mo okuta akasamu a agya wo kasa na obi amoa enso watwitwa age courtfo se agagefo de omo ye good omo boa yen pa wasam koda court onim se ke ubenya atentrene enti waso wo mudwumadie wo democracy bremu ka bi mam ka bi amam wo bremu eye pa nti otwitwa age wo mo ase ya woka ensempa efa wonom ho minority edom ketwa ya wamra shebedwafie nso samu abugina ponua be man minim so we na yaketwa so we na epani o ene John Abdullah Jenapo wono so da we ya NDC ni no a woda han wono challenges wono de energy ho nsam de ja ti da mu say enka yi asedu nketia so wo ye a resafria papa we te ho energy de se ka Jenapo da ja kasa fa ho eti energy nsam ti ene wono so kasa wa hapa se wono e wonte ase tabuna ye de ato electrical appliances aye krafia manfoforo so ba no won de wonte ase se na so mo de tabuna to so hwe wo mo di se adwa no wo makasa se ye mpre so wan twa fecho empanifo se tabuna ne de ato so na bebo aye se ja hyehye bebrebe ekwa wo kro mu abekọ no obi blender bi ode blending into osu enya ochina mewu blender ene wo yusu ebi nioma fridge etimi sunte se oriata no kulisio ebede ni peja to mu no kuli drink fridge okatira se ya unim chiri achele we da sa ko heavy fridge mega chocho wo fridge no fridge su a etia yi akwa bi fridge di fridge timi su ti sorry ata make enzo koto ene ntisa nti eno na akobasa na eso hu se fort abam so ade no koto fufule home use fufule ade fune kuma asia opadu fo da bere nsama enti ko fo bebre wuwu okro maduma sa appliance second hand eyi na beba ebinya kura sa abofo na ko togu bola so ni enzo akofa ba bidi ye ni po beba no msi ani para se o company no Ghana ne guy amemento so obeto so ni atore ntemento so ebitu onim osade ba na egu awiem tumi gu awiem saa adi egubola so no mo de aba esa oteso na content hu fra pan tuta fra pan ye broni ya twi ne condemn ye de begua ni eto as the home use power pa eti abusia se de ban na to na Jenapo so de onti ase mu echire mu ye electrical appliances pa obekona wire bi taliba bi ayabugba ye beton a tumse wire yi nyanipo obekum nanso ohia soma wo besi da na wonko eti se amanse obedi hu dwuma no ti ene minority do so challenge wa hase wey the Ghanaian publisher the Obokratan the Chronicle the Obokratan mu nsem na busia me so me de to aso amaw the Chronicle Obama ne say ode NPP amanyoko no mabru no boaboafo panyini nana bi mfoni abana asema nana bi kan say Ghana fo nsuro kane mapani owura John Dramani papa osi Ghana fo nsuro no die nti okasa ne say ozo panyini na fa adwen bi say so nya baba yo mampani bi mpe Ghana mamno no ben sakare na ono no watumi anya kwan atena so aboro emfie nan osi adwen akane mapani owura John Dramani Mahama afa no so nya be yo mampani pe onzo no so aka fe one tempe obetwa 4 years ontumi ndi biem enzo nana bisi wanya hint ni wahu bibia wanya nyina so bibia say John Dramani Mahama kane mampani his excellency wa fa adwen bi so benjo mampani pe obeyen sakraye ewo Ghana mamre mu na amono no nya kwan atena so abrosa ne one term 4 years no eno na sema the Chronicle the Obokratan no ediaba ntina na bi cheze hint eno ode ma omanfo otumfo se tutun so echia owura lanchamaten kane trade and industry minister ya opriso betu franka ma MPP amonyekunu
no otumfo chia no ala mom na chia otumfo sanso okosra otumfo kwachia no Kumasi eno na otumfo ka chia owura la nchamaten se obebọ mpaya ma Nyankopon na wabọ mpaya ma sikadwa kofi obebọ mpaya fa nkrofo mienu nso je so obesre nyame na wasre sikadwa se wamomwa owura la nchamaten the chronicle dobokrata ene ebosa amaniwi na dem di twatwo ni National Health Insurance Authority yese womude policy bia beye free elderly care na yese sa de ebua papa e make big great impact ewo nipa setena so ya the chronicle dobokrata na de ho analysis ni mfoni abata ho aba enanope Daily Guide dobokrata no ho nsam abusua rent assistance scheme maka ho asama na da ubo ya ka ho asama nkrata ni nyina atwere de aba baomia Ghana ye mampani abedi achi ona e kasa fa ho lecture ma lectures no say di atadwufo wa ma munya baby na mo betede ye be ma musika kakraka ne afiampofo a bosome udan ka ya he eye 1 cd ene abeji 50 pesos ya di akotewo kasubi enti dwumadi a eba beba so no na atofo senso kaso ni aba ne kumpre pre atofo senanse yi no wa start kontokwa ene ntokwa was old fridge na bugwa papa kulu chiachele sene o ya captain dem obom na se bibi ba hwe ezo na oni refi no konya ntamso ontitwi kura kan force no nti o kan o ya me se world cup yo boy bon ko ko se bebre ti prof enjo mo mo timi kaza mbom trash koli sa ado omo ye business o sa deal we mu ana obeko mo ye business o ana omo kwa magana for se omo di sa adwa no omo adwuma abebo omo ti yesu ye wu ana na fridge ti bitu hi ade ebi ye dedodo dede no pu da ye na ekulu keka ebi ti mi jasise bebre amase ye hwehwe sanyama na home appliances bebre nya papa bebre nya ba wonu de o se da bi fridge de nkwa wom pa emu nsuo nso de ete se gwata so waache gwata so waache o pasi e dan ko yendo mu asene na si gata so nede gata no mu pika ama ujira o ti se yi nka dadi bana se no yendo mu so almost say nua nso na edo meanwhile ya massa nkrofo no certificate yakwa yo mu omumojam se o yale bia o ni yale bia to aduane but o yade oni video mu ehu kra de o ye na ehu kra se eno de omunye obi na se de obetia obehwe sa de no Gani hope eno kofo omu anya gata ketwa so gata kase pa asene na ayi ya cabbage no ma ya abram so no odi tebu apie so wei ena eji nka na oye ni indomie o se hwe sa de no cause pa ekunipa corella esomu a o se corella give them corella esua malam no se fabulous o ko hospital na o ko check ne so nya fabulous a ayi kotako eti abusa ehu ya munya ya srabo aduane munya ne baby pa na ayi fridge ne de atofo sense da bi omo man angusu amra ene yese okimame fa we de promotion enche hanom wanso yase CEOs bi ya grant wa mo bill sika de to mo trisu no 2 million Ghana cedis ye honsam eda kwana kwa Daily Guide obokrata ni bito ne tumu enchene de di wie kra na ukwada no pay akwafra kuma studio aye the new publisher de obokrata efia so azne gamfo ni da so chen na wakata ni nani mfa ho ene wayi benkum no ene wapiapia atade na kwa akire a ene akwakodu ne to ase na emfoni nso wayi ni na ho na afiode enwo oseden afa ho na ne sira aye no aishape to se sabi obabunu afi no wasiso wo mum sisu sa na omo nam no nwa so masra nwa sham
What was that? Experience. Oh. Experience. Social studies. Oh. Social studies. SHS is young. Social studies. I only question depone the eke kaho. Aha. Oh, okay. Aha. Teacher say adulthood. Oh yes. Yes. Because on said yes they apply. Oh, to who obi an honam no I atwontwoma na ze sani pa no. Adolescent. There be only adolescent. Oh. Atwontwom. Chonchom ya na se we eti yira ndi anaze oh obebuna bra ba chom bai ba ene chaye enkai bai na me den. The new Provincial Democrat Anna said the court abo if was den gaga 60,000 Ghana cedis teachers ka 600 million no carton so edon sama ba rent loans so ehun sem no asan pim wanum sei tell dodo na ya boroboro so dada ene ebeduna we so na ye de asi nyabotre wo hwe ase ho no a ohene no so wa me hu mamva ntoso ma ye so ohene bi a wo msusu so ofa be ma to da bi o oro mfa bi no okasa de ma wo Entu no musu onjo musu se nti na mso musu se o musu se oye bi na obi a wunya bi do betumi akasa ma wo mo la hwe twi do o macho eva Paramount chief was not aware he likes trumu mentiase momwa me na mentiase wom do here ni sumfoni abo obe de foni aba so order aboso ado a wote ye no ohini we na ati metiase a ohini we na wo mo se okasama geefo no wo mo so anu apakan mu se ohini na wo mu si no I think in koso ohini bi yes ewo central region include ni ba koso na oboso na apakan mu no order that was yes o apakan so diasa I am dia odi agometwa akon eti ogusu ototo de sasa energy no enti ohini ba here form I didn't be form na say form this road bang I didn't be form na I didn't be form we na nsem ba chi say we dia muhu bi da say ohini free apakan mu ato form no na say tumutu no anya o enti o ma hwe mu no edo mu say ono kra na ebire bi o sori ya obekasa de ma saafo no nti obekasa de ma anti fino fia pakan mu hwe foma yanti bia bakwasem da no ena etwetwe asom mu di acheku hu die nti a etuam no eno kwa de manso twe da ho omo se ebirimu efa ahensem ni mu ache nti ebirimu pene so se yemfa ni nsi nkoso ohene no ebirimu so mpene so nti na manso twe wo ono no akasa na hindie na akasa na manso twe kwa ba so mu against de bi kwa kan wo ma na wo so no ne ball form ne de I don't know so that's here enti na mo share plan yi di mu no era mo hwehwe mu anam se eya kwawe na yi sade ba so na no de okasa de ma wo mu yi that's here ba hwe ne mfani nsu a ya sade na afuna toto fefe ya oh na no aka adwami o we are on your public figure nka woti baby no ene ukuya da ntia wose ye na okwa asumdwe mu ansa na esi na ano ni ebi asasi bi mu etira no afia assurance na ye bi mu se ye de ne kotum nyame adom yamfa na nkotum na imomi esi wonti 60,000 Ghana cedis is it answer we be chairman ebi mu so be kan se yesi wo free social media so for 2 years ba cho no kure bi anim Kratan ba kokra bo amane Ghana bloggers o say Kratan ba kokra device yes wo free social media so 2 years no correct sikana na esi o me Ghana bloggers no me sheda hu o ma bra bonus de wi o mo yo mo ne ma o say ya o mo ti o mo nsam ne he no mo de blog no okay kan bo mu anyways ma be dance de giant so e wa ha abusia da obon krata mo bo so na atwagu sisi a no ye toa so na afi ye nkomo big interviews nso ye de ahye ase de amount some 27 minutes into 8 a.m. and ewukiada sanso so na ene eye bosomi a etoso mienu
ɛwɔ afi mu ne da idi kan ye de awurade ase na sɛ ne yɛn nyina nim sɛ yɛwura bosome February mu a it's all about ɔdɔ no bosome wei nso so adɔfoɔ bɛkyerɛ ɔdɔ ɛde akyerɛ wɔn ho nti ya na wahyɛ ne nso 14th February ɛyɛ vows day na adɔfoɔ bɛkyerɛkyerɛ ɔdɔ akyerɛkyerɛ wɔn ho bosome wei if for nothing show love fa kyerɛ obi why men ni obi a ntwe manso bosome wei kyerɛ ɔdɔ fa kyerɛ no bosome wei mu no dɔdɔdɔ mo ho mo yɛn kyerɛkyerɛ ɔdɔ ɛma yɛn ho bosome wei na awurade na adom nyɛ kɛse mfa ma yɛn sɛ wankyerɛ ɔdɔ amfa nkyerɛ wo nua bosome wei a na saa start it right the fresh start ebi se run borɔfo akɛse a mo keka yɛ ebi mu kra sɛ rema ne yɛ ana medwan ne bɔ mpa yɛ bi yɛfrɛ no rema ne saa nneɛma no nyinaa no a woyɛ no January no sɛ wankyerɛ ɔdɔ amfa nkyerɛ wo nua bosome wei a ne ayɛ ni nyinaa wayɛ ne kwa ɛnya deɛ bɛkɔ baabi a tia na wahyɛ ne nso ɛde ama me bosome wei is all about sɛ yɛkyerɛ ɔdɔ ɛde akyerɛ yɛn ho ɛnyɛ kwanbɔne nso na mmom kwan papa yɛde yɛsɔ adeɛ mu ane adane no but ɔdɔ yi a meka ho asɛm yi ɛyɛ ɔdɔ papa a wɔkyerɛ de akyerɛ wo nua ɛnwene wo nua ho adwumbɔne wo nua nam ahokyerɛ mu a wobɛtumi aboa no wontumi personally na wobɛtumi ne obi akasa no aboa no a ɛno nso so no wayɛ ne saa pɛpɛpɛ yɛnkyerɛkyerɛ ɔdɔ nkyerɛ yɛn ho na nyankopɔn ɛnhyira yɛn kɔ ahoma no so na afei yɛne yɛra Emmanuel Ham ɔno no yɛ communications officer de ma electricity company of Ghana woba Eastern region a ɔno ɛna ɛkasa ɛde ma wɔn na anɔpa yi da wɔn krataa no bi abobɔ amanneɛ aka kyerɛ wo dada sɛ yɛto nsuo ɛne anyamkanea yɛto ne boɔ no emu ma yɛnkɔ ne ne ɔpanin nkɔtwetwe nkɔmɔ agya Emmanuel ɔtemi nka apo mɔkɔ deɛ nyame adom yɛn nso yɛ ho yɛ paa ɛna no na PURC for de beto abɔnten sɛ wɔn totototo nsuo ne nkanea ɛbom ECG mo nso so yɛto mo deɛ kakra yɛto mu kakra de maamo wadaroma ɛbɛteki effect ɛna sɛn ɛna obi a no wɔtua te sɛ 10 cedis sese wɔbɛtua yo medase me mame fata akwenya we so enchi IT for na no mo official pass ngidi sɛ afi we embra di kan am ne okasa ni nti mama official pass afi nkɔmɛto yɛ nyinaa asomdwe mu na sɛnea odi kan no ɛnɛ ana yɛhyɛ aseɛ ɛdi dwuma yɛde nkrataa bi kora ɛba abɔnten ɛnna a wohwɛ a na kyerɛ sɛ yɛayɛ krado sɛ nea PURC ɛde maa yɛn no ntumu no ɔmaa yɛn 29.96%. nti ɛno na yɛde bɛdi dwuma ɛwɔ ɛnɛ yɛ ɔmo a ɔmo use prepayment ne nyinaa no yɛ machines na yɛ ready a obetumi ayɛ ne saa na sɛnea me ne ɔkasa yi a no yɛ rekɔna no ɛda so ɛnam kwan so a ɛba ɛnkyɛ biara yɛde bɛbɔ baabiara ma obiara sɛnea nkanea no boɔ no ɛbɛyɛ na mɛtumi akyerɛ mu sɛ sɛ yɛka sɛ ɛnɛ obi tua 10 cedi anaasɛ wie a ɛno no menni saa figures no off head nti mɛtumi asrɛ a deɛ ɛbaeɛ no sɛ wa na lifeline na ɛyɛ 0 to 30 exclusive ɛno no yɛ maintaining ni saa sɛnea ɛsie no service charge no nso nkɔɔ so te sɛ na wa na wo use 0 to 30 lifeline customer ɛno no wo service charge ɛnsesan ɛda so yɛ 2 cedis 13 pesos ɛna all other residential customers a many okasa yɛn nyinaa yɛsɔ manable 30 yɛn nso yɛ service charge ɛda so ɛyɛ 10 cedis 73 pesos na every 0 to 30 exclusive no kilowatt baako biara no sisi yɛde bɛma o yɛ pesos no 54.46 nti no na kyerɛ sɛ ɛbɛyɛ 54.46 pesos ɛna
ɛna wo a 0 to 300 wosɔ no 1 kilowatt biara bɛyɛ 1.1572 cedis. saa na ɛkyɛ wɔ ɛna ɔmo wɔ 301 to 600 ne nso abɛyɛ 1.5018 cedis. ɛna ɔmo deɛ no ɛyɛ 600 plus no ɛbɛkɔ 1.6687 cedis. ɛno na akɔdu ɛwɔ hɔ no. na yɛsrɛ ɔmanfoɔ ne sɛ yɛhia ntumu de adi adwuma sɛnea akɔba no nyɛ adeɛ a electricity company of Ghana ɛyɛ bɔapayɔ sɛ biribi ni a ɔba abɛha ɔmanfoɔ yɛn nyinaa yɛnim sɛ nneɛma mu ayɛ de. na yɛbɛsrɛ sɛ ɔmo nso yɛasen sɛ ɛbɛyɛ a adwuma no yɛbɛtumi ayɛ ama ɔmo daa. ɛnɛ nneɛma bebree akɔ n'anim ɛwɔ ɔman no nti yɛbɛsrɛ ɔmanfoɔ sɛ sɛnea yɛdi dwuma no ɛnkyɛ biara yɛde rɛkɔna no ɛbɛba abɔnten. yɛde ba abɔnten a biara bɛhu sɛnea ɛne ɔtɔ a obɛhu ne unit ɛwɔ hɔ. yɛbɛpublishe ɛwɔ yɛ website ɛna yɛbɛsan de abobɔ yɛ district offices biara ɛna yɛnya ho kwan so a yɛde nkyerɛmu nkakra sɛnea wama me ho kwan yɛde bɛba ama ɔmanfoɔ ate aseɛ kamakama saa. Enti debia motum sɛ ya ne abisa mo sɛ botaye ma motum mu ɛyɛ den na mo so mo akyerɛkyerɛ mu de akyerɛn. This time so de enti na ma mo san atu mu. Yo medase mekai sɛ yɛka akitiantum ho asɛm na ɛho akɔhia sɛ yɛhwɛ nneɛma bi a yɛdidi dwuma ho ɛna mpanyinfoɔ ade tum ayɛ. Nti no sɛ yɛto kanea mu sei nso a ɛnyɛ electricity company of Ghana nko na ɛba yɛ hɔ. ɔmo nua kanea ne mayɛ no ɛyɛ VRA ne IPPs no ɔmo wɔ nneɛma a ɔmo de noa kanea ne mayɛ. ebi yɛ apart from hydro na ɛno no ɛyɛ natural resource. ebi yɛ gas, ebi nso use fossil fuel ɛne nneɛma a ɛboa ma ɔmo etimi ɛnoa nkanea ne brɛ yɛ ɛwɔ yɛ fiefie. saa nneɛma wɔ nyinaa no ɛboa no ɛmu apagya kakra. nti no sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ adwuma no a yɛnkɔbɔ ka ɛnto hɔ. ɛno nti na mpanyin ɛhwɛ nsusudua a ɔmode hwɛ ho a ɔmode ma yɛ nkanea ntomuboɔ na ɔmo atom ama yɛ sɛ ɛbɛyɛ a yɛbɛyɛ adwuma a yɛmmɔ kanti ɛna mpanyin atom ama yɛ. Debia yɛtum sɛ ya mo so yɛtum sɛ ne ɛbɛyɛ a yɛbɛsom mo yie. Ɛnso wɔ kora mu dum kan kora mo nka hwɛ nkyerɛ obi a fwen mo de ne prɛ dum prɛ saa mo service bibi foforo bi ama yo. me da se nia me gidi sɛ ɛwɔ mo mpatem hɔ ɛyɛ aboabo mpatem ne wɔdan ɛne akrosso ɛde fa bedu asamankɛse ɛkɔ foase ɛne akyease ne nkronkra etwa yɛ ho ahyia nyinaa. me gidi sɛ yɛkɔ akyiri paa ɛkɔ akodu abrem yɛne abrem bɔhye nkade ɛne nkronkro bebree na bɔhye. na wobɛhwɛ baabi a yɛdi dwuma wo yi a mpɛn bebree na ɔhaw baako a yɛnya ɛwɔ nkanea dundum ne ho ɛyɛ nnua no a ɛwɔ hɔ anaasɛ nnua no a ɛbɛmbɛn yɛ nhoma no nti wobɛhwɛ a yɛbɔ yɛn ho mmɔden sɛ yɛbɛyiyi nnua no ase na ɛhɔ ada hɔ. na ɛyɛ a na biribi wɔ hɔ a yɛfrɛ no sɛ natural occurrence. sɛ osuo tɔ a edua bi tumi bu na abɛtɔ yɛn nhoma no so. na yɛn mfidie no nso yɛahyehyɛ no sɛnea ɛbɛyɛ a yɛbɛbɔ ho ban no nti sɛ biribi saa ɛsi a ɛwɔ sɛ mfidie no ɛtumi adum ne ho na ɔhu sɛ saa ɔhaw no afiri so a na wasan asɔ ne ho anaasɛ yɛankasa yɛakɔ akɔhwɛ sɛ biribiara ɛda yie ɛwɔ nhoma no so a na kanea no asan yɛasɔ ama mo. nti ɛdum biribi a yɛyɛ adwuma yɛbɛhu na
nsuo atɔ mframa abɔ na biribi saa esi ɛna deɛ ɛtɔ so mmienu yɛ human errors anaasɛ biribi a ɛyɛ ɛnam nipa so ɛna ɛba ɛbɛyɛ sɛ na wɔtwini ɛwɔ nkuro no baako so tipa truck etimi na ɔkɔ tipa truck no nya accident na nya wo community no saa within some short time obu pool mmienu a ɛsom ɔmanfoɔ na ɛba ne saa na kanea no bɛdum na ɛbɛtumi affecte an entire area agye sɛ yɛaba ne aba abɛhu ne aba abɛyi saa lines no afiri mu ansa nti sɛ wobɛhwɛ a ɛnyɛ boapayɔ ɛna electricity company of Ghana ɛde bɛdum kanea no sɛ yɛbɛyɛ biribi a yɛfrɛ no routine maintenance na ɛyɛ a yɛbɔ ho dawuro yɛanyɛ koraa yɛde announcement ɛma radio stations na ɔmo ayɛ ama yɛ ɛne yɛsan de yɛ van ɛkɔ abɔnten so na yɛbɔ ɔmanfoɔ kɔkɔ anaasɛ yɛbɔ ɔmo nkaeɛ ɛbɛyɛ sɛ nna mmienu anaasɛ nna mmiɛnsa ntam na ɛbɛyɛ a obi bi ɛnda yi a na ɔde ato yie na sɛ ɛyɛ biribi nso a yɛtumi ahyia emergency situation na yɛbɛkɔ transformer bi ho no na transformer no ɔhaw bi wɔ ho a ɛtwa sɛ yɛdum transformer no saa mbrɛ na yɛtumi asiesie na ɛbɛyɛ a yɛbɛtumi asom ɔmanfoɔ akyɛ sɛ yɛanyɛ ne saa na yɛ sɛ transformer no bɛsɛe koraa a ɔmo bɛtumi ada sum mu akyɛ nti nneɛma bebree ɛwɔ hɔ na titiriw baako ne mmienu ne mmiɛnsa wei na mede ɛma ɔmanfoɔ ate dwumadi a yɛdi ase na ɛbɛyɛ a ɔmbɛhu sɛ electricity ɛnyɛ boapayɔ sɛ yɛbɛdum kanea na yɛntɔyɛ anaasɛ yɛnidasoɔ anaasɛ yɛni so adeɛ hu a ɛwɔ hɔ ne sɛ de biara nkanea no bɛsi so ebi sɛ nkanea no si so a yɛtɔn no ɛna electricity company of Ghana yɛyɛ adwuma yɛyɛ kɔtɔ bɛtɔnfoɔ. Okay. Yɛn nso yɛ da ase, but before wɔbɛkɔ the last time I ne yɛn manager ɔwɔ yɛn enclave ha ɛtwitwe nkɔmɔ no ɔka kyerɛ yɛn sɛ mo yɛ mo routine maintenance ebi but asɛ ɔno hyɛ bɔkora ka sɛ by Sunday deɛ na mo awie but still yɛwura week wei mu nso no yɛda so experience saa deɛ me na wɔka sɛ kura hwɛ yɛ nkyɛ ma no kura nsie bɛsan dum mehwɛ ɛn sɛ ɔnya abɔ mo amanneɛ dada ɛwɔ hɔ ɛna yɛbɔ nkayɛ ɛwɔ platforms bebree so a na yɛyɛ saa routine maintenance na ɛyɛ a mpɛn pii no sɛ yɛyɛ routine maintenance nso awia ɔhaw baako ɛtumi ba anaasɛ mmienu nti na yɛ a yɛka sɛ yɛyɛ wie na sɛ biribiara ɛnsi ho kwan a ne ama time sɛ 6 na ɛbɛba a 6 no sɛ yɛyɛ wie mpo na yɛtumi wie adwuma no ntɛm a wobɛhu sɛ kanea no bɛba bɛyɛ sɛ 5 nanso ebia na yɛde yɛni susumyɛ no a yɛyɛ no yɛhu sɛ biribi foforɔ bi aba abɛtare akyiri ɛba nsa nso a yɛma ɔmanfoɔ nti sɛ ɔhaw bi saa aba yɛbɛhyɛ sɛ ɔmomfa nkyɛe na ɛnyɛ yɛpɛ ne sɛ yɛbɛdum kanea no na yɛkɔ yɛnim no yɛbɛhwɛ na yɛasɔ ano kamakama ama obiara ɛpɛ nkanea wɔ ne fie a ɔsɔre na sɛ ɔpɛ nkanea de edi ne dwuma a ɔsɔ ne kanea na ne gyina so sɛnea daa yɛyɛma yɛn nkurɔfoɔ a yɛne ɔmo di dwuma wɔ ɛpɔyi mantam mu. Okay, yɛwura ma yɛ naase biribi ne yɛbɛsan aba nkyɛn bio mu. Yane Ura Emmanuel Ham ne kɔtwetwe nkɔmmɔ ɔno ɛyɛ Eastern Regional Communications Officer ɛde ECG Electricity Company of Ghana ɛne ne kɔbɔ nkɔmmɔ no yɛtoa so hyɛ ne nso maakye ɛne dwumadie ne din na ɛnyɛ ECG foɔ nko na yɛto wɔn ɛbuo no mu ma wɔn Ghana Water Company nso so ɛne wɔka sɛ wɔn nso so deɛ yɛatum enti wɔn hɔ nso yɛbɛkɔ ne akɔbisa wɔn sɛ to a yɛatum wɔ yi wɔn sɛ koraa fata ɛso adwuma no wɔn yɛ no because wo ba yɛn soro ha no ma yɛaka ho asɛm aka nsuo no ɛba ɛbrɛ ɔno apɛ bosome nso a ɔyɛ dan wobɛkɔ tua na ne papa mu no ɛbrɛ ɛpɛ na ɛba wei wobɛkɔ yi na twa wode ɔpa American kɔkɔhwɛ wobɛkɔ na twa
ɛte so ye ka sika yetua wɔ light water bill ne ho akyerɛ wa ye mbɛhye wo. What kind of service is this? Na wanya bibi amwase ye sɛ agya ɛbɔ ne korɔ no. Ɔsom amosom ye ne nhyɛ da nya yi. To anso na mutum ye kɔ kasisi ya nso a. We ka say hey. Anyway, ma yenkwa homa ne so. Ndi yenkonkɔbɔ enkomo we nso so ebiom. Enti from eye ECG 4 hɔ no nso yenko Ghana Water Company apua mantemu ni okasama wom yero akwadwo dase. Eya da so timi nka afihia pa. Beto kamini afi ngobeto ye. Na bibia bɔkɔ de Nyame adom bɔkɔ na so. Nyame adom yenso ye ho ye papa pa. Ene na PURC wo ntumu wo de ma mo no hye ase sa ne te. No kre. Yeah, de ne de. O ja ye de ne prepaid. Okay. Ya okoto na no na ayadwuma. Be ye de no ebi bosuno we February. Si amanfo be yisu no. Ehun bill ye de beba March. It's March. Ya do bill ba na se kosoba no so kai no kai we se ntumu na na ayadwuma no. Eno na ye de ayadwuma ti. Ye de na bibia se ya customers no amo de ka bosuno ba ko sana na ye ka no. Sana we be ye de ehun bill no ɛyɛ ntumu ya na ɛhyɛ no nti ɛho bɛl no yɛde bɛba bosom yɛ bɛsim ɛyɛ bosom yɛ nsɛm ɛyɛ match percentage bɛn na ɛde maa mo ɛyɛ sɛ 8.9 ana 8.9 okay 8.9 mona mokɔ stress wo mo ntumu ma mo na mo tu mu on yeah no we know the so we keep you as for now I'm automatic tariff adjustment formula. I'm more formula every quarter be an review say or see a two and I say or see a case based on indicators BT so be a dollar to CD to the dollar rate exchange rate in 1.7 you know I know I'm paying you know almost say Senate say warning say dollar no corner in CD no originally you know say CD now what the water company for example or see yes car Ghana ska common on this come the new me the new cry chemicals the ATT you know I know we are just I don't cry a fact see about could be Ghana Water Company a book and pa ya isiga semu no say ya can new aba no na Ghana Water Company a book you know when they are said for proposal o mo na so international moves no indicators na amohwe no idea any favorable to operations and I say the give me the engineer yan tum kakra na ya ma tum kakra na e ma ya ho sana kwakoye okay na entumu ne ba ya na mo hwe adwuma a mo nso so mo ye de ama Ghana fo ne ntumu no amo se fata oh ntumu no de ka ye nya de chance mo ba ka ya ansa na ntumu no ba ko ikem e ba ya no ya somewhere September no near 300 and how do you call it? 344 percent. And Omoma is 29 or so. No, 21%. Do I realize a free salmon can be because of the backlog. You need bring I mean you need down your sanka. Mobusaya you bring out Kenya, you have no cafe. ECG, almost 30%. And what you said was a Ghana Water Company. One of the major customers of ECG because you see the depending on Ninamading. But if you are two ECG, 20, almost 30%. Near my 8%. I don't call a loan. No, Ghana Water Company. In fact, Sika Semina, and I said, Nibuno, a Kisama, Kawi Kebia, Ninoka Semuma, ECG 30% so, what I am 25. But my less than 9%. That's 50 and 50 years, almost share or more shoot one, Kania Tono. You 100% that. Because of where I used to. Until the bar, Kakana Babiana, so we are yes, everything I put you amount put you up. You see, when I'm a Obama in Diana and Swadi will unite me, let me the Kakan Satan, which we are medium. I'm let me put you. Nana and Kumi said. So, for Kakano Pocano, or Mafobia Mobila, and I have you know.
kakra na aba no puna de pukra say 1% kwa de eden ya you two say ntimo aba but yeah bi say o man for do o mo de ka amu twampo ana hagin yes omo ede mo kan ya na e kan omo ntua na say omo ntua wo say mo na mo kochi won so kwaji ana na say ya bomb omo ya say dem kokot ya dem ko omo say ya twawu su ya twam na so no what obi su no or you know it is a kana wa bona we are supplying share ma one no if or then see that you we disconnecting on so na news ka ma kotu mebura nti no say the size can over say aban konshi ejibet ano de ya tenda say ya tu ya court ya re customer de bi akukọ court a meji bi say enche mu beti enka so a chimo da odi ya ni na di na so no ye benya any kwa say ano so be Ghana Water Company how you also when you go from say as a responsible customer well you say oh bosumi ya de bill bro and I say bill abi o course na bill number but I make so bill no dey only say wetia only so you see you do bill no say ma bosumi we only say wetia and bosumi twem say wetia can see bisa for ni bu so be plus or minus 10 cities na bi abeba and I say so betika kana kakaba ba da so ntiro ma me fa 10 cities esi na me fa gutia entum account mu bill no dey dey ba oh yeah as I should be a kind of one and I had the budget or shutting them on the come for maybe the power fantasy fantasy I met to yeah for the CPP and I just could took out power there's water there was the academy oh material academy the na company no what me attack so I cannot boy and what me cannot at the way many masai I should be amazing madam mama ya konya idea ye be ko so abo sta da wuru na ma ye nyina ya sense ayi su no yate enti na je say the news no a ye tetetete ye no e no kre ahihase ye na emum ye match ye kwakutua eno no ye be hu say empejamu no abam ye the bill eba bosu ye wi ya na say I mean really first week of March no ye be ti hu na ye hye no so ma ye fi won say tumu na ye adwuma ne no e hye ase ne no eno na ye susu ye de adwuma ye de ho be aba bosu mi nsa no ya da se ma ye na ase bibia ne ye be san ba won chen bi mu asa na me ko no me se ba se ya ani ye kan I mean so what na se na o sisi a o nze issue ye kan na no we me no ka se di kura 220 gallons and I mean domestic we issue a somebody crown say the old you know old tariff no crown na I mean a share September no would less than 7 cities are women 220 gallons na to be say and I say no man 14 bruise you kasa they say quite fast be issue di juma na no say fe sabi I mean oboko bi fie ni issue you know buku no you mani go so kokoko bo so ya de kabe bro and kora wo fie sabi sorry ya so be kwadwo so na admin say wa jo so ana so tink sia no obi shower e fa chama obi WC wa flash o flash issue gallons da flash ba ku bia no gallons do e kom ye kire wa it's really na ye kwa e fa so bi issue di duma no ena na de kabre because what transfer is na before you can go to one bag of such water there 70 and 80 but yes one show two will be 30 pieces 30 bags 30 bag sachets but one show 220 gallons 1 gallon there 4.5 na bo simi so yes you go bela bro 220 gallons 1000 liters yes less than 70 cedis ana ya tumu about say tumu so 8% am so bokom na and be I mean in real terms I mean let me use the word negligible I mean got 8% less than 9% what I say 10% yeah they are to so okay. Yate ye da si bebre bibia ne ye besan ba won chen bi mu amen enti ye ne opani kwadwo da se ne kwotwe nkomo no kasama for de ma Ghana Water Company Limited we puye mantem hanomo na ye ne kobo enkomo no Willie Dark Technologies Ghana semen kan chew say wo mo ayi nefua mienu de asi ho da bia ye be kire obibi da bia be kire obibi enti ye wo 4th February na ye wo 11th February nyame adom wagide ye ntata kakra de ewura February ni mu na ene ye first yi ochena ye second ifiada
ɛbɛyɛ third ana meboa na kyɛ sɛ fourth no ɛbɛyɛ memene da ti memene da ɛbɛ yi yɛde nkyerɛkyerɛ no ne fe di kan de bɛba so bra bɛfa wo form sɛ 20 Ghana cedis na tua 300 Ghana cedis ɛno ne yɛ training fee no ɛdeɛma a yɛbɛkyerɛ wo nie yɛbɛkyerɛ wo plaster board ceiling design ɛna POP electric fencing installation yɛbɛkyerɛ wo car ɛna motor tracking system CCTV camera installation satellite installation biofuel digester yɛbɛkyerɛ wo air condition sɛnea yɛyɛ mmiri ɛna afei ɛnwa nso so sɛnea yɛnyɛ wɔm ɛwɔ sɛnea yɛyɛ no yɛbɛkyerɛ no nyinaa Willidark Technologies Ghana Limited sɛ menka kyerɛ sɛ wɔn mu dwumadie no 4th February ɛne 11th February no ɛbɛkɔ so ɛwɔ Ascension Presbyterian Church of Ghana akyɛm wɔda Old Town na wobɛdwumadie no a yɛbɛma wo certificate yɛasan ma wo pen drive a sɛnea training ne course no nyinaa no yɛbɛbɔ ɛde agu saa pen drive no so nti wo fie na woyɛ bi na worɛ yɛ afi wo ho ano akɔ akɔhwɛ akae wo ho nti ya na wahyɛ ne nso ɛde ama me ɛyɛ 320 Ghana cedis ɛkae wɔ ho no fa wo ho hyɛm bi na pɛ biribi ɛyɛ kanea woyɛ dada no ho sɛ wonyɛ biribi nso de ano apɛ biribi ayɛ yɛsan so ɛwɔ product ahodoɔ bi wɔ dwa so a yɛwɔ chemicals a yɛde bɛtreati wo manhole no nti yɛane no aboaboaboa ma mpɔtam hofoɔ nyinaa nya ahome pa no mebakyɛ ma wo nsanka yɛ chemicals no bi yɛde bɛtreati manhole no ɛne KVIP no bioenzyme yɛwɔ organic wɔ hɔ treated coconut fiber and yes I want 3D epoxy chemicals no yɛwɔ ne nyinaa bi ɛyɛ no afrɛ yɛn wɔ 0244 959949 0244 959949 and 0244 635007 0244 635007 Facebook ɛyɛ do TVGH udi achi wɔ hɔ no mo an yɛkɔ so nyina no wodi wani ebehunu me no ka say SHS nkwala ne guso omukɔ school dendenden na me kanfo national SHS de amount yɛn kɛseɛ ne party wɔ Kumase na ɔmanfo ɛwɔ Akyem enclave ha ne adwene mo ho ɛne nti wo ba Akyem ɔdan kwanta yaba bebie yɛ campus ne bi wɔ hɔ no mo a yɛwɔ boarding facilities kama wɔ hɔ wo pɛ sɛ wo fifie ba de obroni friend day no nso a ɛno nso wobɛtumi ayɛ yɛwɔ facilities bebree wɔ hɔ no mo a ɛboa ma de sua nso ɛkɔ n'anim ɛntu kwan nkɔ akyirikyirikyiri adan ya wokɔ ɛyɛ senior high school yɛde bi abɛn ɔdan kwanta branch no yɛto nsa frɛ wo sɛ bra national SHS ne yɛbɛboa wo yɛkyerɛ science agric science nso so yɛkyerɛ wɔ hɔ no mo yɛkyerɛ general act business visual act ɛna home economics yɛde practicals nyinaa nso de bɛta akyire di ama wo atikyafo akyerɛ adeɛ wɔ hɔ no nyinaa no wɔayɛ examiners yɛ ɔmo abene ɔmo bɛkyerɛ adeɛ amu atwa 100% a ɛno nso so ebetumi aboa wo paa wɔayɛ wɔn biometric registration no nso so me no ka sɛ egu so a ɛkɔ so ɛwɔ ɛhɔ ɛnomo schoolfoɔ a ɛbɛba efiri baako kɔpem aduonum first 50 no yɛma wɔn 20% scholarship a wode ɛbɛsua adeɛ kɔpem bra wo bɛwie frɛ wɔn 0540 779363 0540779363 and 0244923636 0244923636 enti open senior high school papa wo mpotemo ha akwa eye national SHS and amekamfo ede amawo na Jubilee Hospital no sese wo ho dodo a ɛwɔ sɛ ɔba ne hwɛ wapomuden no ede ema wo sɛ wani na ɛtete wo utimi po sɛ wani ni sa wanhwɛ yi a asɛm bɛto wani mienu ni nyinaa gyinagyina so a wohunu ne yɛkɔ so wo wiase kora na abrabɔ ne da asɛn na wani ne bɛka tum mepakyɛw bra Jubilee na yɛnhwɛ na wo ho ntɔ diabetes ne hypertension ne fiada bia no yɛnya abotrɛ ɛma nkyerɛkyerɛ ɛwɔ ɛyɛ yɛn hɔnom a ɛbɛboa wo paa canteen so aduane bia wo pɛ bie no yɛn yɛ tɔn ne papa no ufiri hɔ nso a yɛgye national health insurance and private health insurance sɛ ebia wo ho dodo ɛwɔ sɛ yɛhwɛ wo na wokɔ fie yɛbɛhwɛ wo ɛwɔ sɛ yɛgye wo to hɔ nso a yɛwɔ private rooms wɔ hɔ no mo a sɛ wo deɛ wompɛ sɛ wo ne nipa no nyinaa bɛtu abom wopɛ sɛ wo nko a wogye wo dan na adɔkotafoɔ no ani kɔ ho hwɛ wo a ɛno nso so yɛwɔ ne nyinaa wɔ hɔ lab nso so yɛbɛkyɛke lab ne nyinaa de ama wo sɛ yɛ DNA na wobɛkyɛke sɛ woba bɛkyɛke mo family blood group
anaasɛ type no nso woba yɛbɛhwɛ ayɛ ama wo your pharmacy wɔ hɔ aduru bia yɛbɛ recommend ama wo no wobɛnya bi ɛwɔ yɛn hɔ antenatal care no nso yɛ apemfoɔ no deɛ ɛfiri berɛ a wanyinsɛn kɔpem berɛ a wobɛwoɔ no mepakyɛ wo yɛbɛtwa wo scan ahwɛ sɛ akɔla no wɔda yie anaasɛ wɔnna yie na bosome bɛn mu mpo na wobɛwo no wobɛwo ɔbaa na bɛrima saa deɛ no nyinaa no yɛbɛyɛ ho adwuma de ama wo nti wankasa no wonim nea wobɛwo saa nso na mmarima mo prostate no ɛwɔ sɛ woba na yɛtwa wo scan na ɛhwɛ sɛ biribi ayɛ okay ansa na nneɛma agye nsɛm jubilee deɛ yɛagye atom ɛne nti nkurɔfoɔ no bɔɔ mo nsamnane paa hospital a wobɛwura hɔ no mu a wɔn environment no nko a koraa no woyare yɛ ma ho tɔw ɛyɛ jubilee ɛyɛ 0244575799 0244575799 ɛna 0241 784645 0241784645 ɛno ne number bɛfrɛ jubilee na ɔmagye so ɔdan aboaboa mantra bridge no so ɛna wobɛhu ne yɛn ɛne nti yɛ na wahyɛ ne nso de ama me mepakyɛ baabi a yɛduru no ma yɛna ne yɛ ho mmara yɛba a yɛde nkɔmmɔ no ne aka no nyinaa ɛɛtoa so de ama wo tie wei ma yɛn yɛba sisi a supermarket ha mamani agye paa ebraba Charles we and the fridge we die me hwa every Ghana ha hey asani awo yo di for wahu ne pepepe every Ghana ha fra brochre na mum ya dia brochre bagana WAS Bioengineering Ghana Limited akra niema bi to say shells fridges trollers basket afa sales decks e mai 24 nyina sa wo store no eye shop anasa morning nyina wo benya wo die shopping mall ya me ko mo nchanya Charles ombetimi aba abehyehyɛ bi wɔ hɔ de ama me sɛnea wo pen no saa pepepe ɛha kyerɛ me ɔmokyela kwan ɛne WAS Bioengineering Ghana Limited ɛwɔ amasaman nkran wɔbɛn ejapia depo na wobetimi so afrɛ wɔ mo wɔ mai so 0240530496 anasɛ 0542325584 0509994592 Sir, me pebia, on bet me the abreme. One bet me the abron. Thank you. Me kwa hosesia. Hey, na den e koso amani agi say. What's in so when I think it try no Vicky pass papa. Even mathematics onya A1, science A1, social studies A1, English language A1. What pass yankasa. Hey, na school ben no eni omo yade o. Only believe senior high. Woman man kanya crowd. Teachers for no woman penny papa. Hey, me buy ko tro ne de enye crowd. Hey, mass nye. Faniko only believe. English yenye. Faniko only believe. Science nso enye crowd. Oh, me say Faniko only believe senior high. Omo ya courses ni nyina. E penny for sister banchinya. E jana kire. Abofra no de o sister ni tia bon na wo hu hwe ya. Faniko only believe. Afi woman mo tro nso hwe ni nyina pa. Menua, am afra no ya dachi o. Ha BC nso hwe woman mo tro ye. Say wa pass yo. Say wa pass yo. Faniko only believe. Na the sia me ne weka say no. Woman bia admission na woman chi mmofra no. Form 1, form 2. Konya da ho no mo se sia make say. Hey, enti awofo ani age o mo ye de say. Ye kan kire. Ye say body ani one ye din kanfo. Only believe papa. Abofra ne ko ho na ne so hwe ne de. Ko bia school be ma chekire for me for so mmofra na pass ne de. Wo mo be ye. Wo school fees so de ne board and form boko. Obetima tua ne installment. Kakra ko say abofra ne be wie school. E school ya bia ne platform ma want admission. School fees ne crowd ye e ma ne nya dadwen. Wo de ane say wo de wani be kire mu e wo only believe senior high. E di for wani kire mu wo achim ko krantu. Anasa fresh 0240202148. Anasa 0247670736. And 0500041317. Only believe senior high school. Yeah, call. Super some cement and the superstar cement and it's the idea. Mercy for the contractor for you know to so and some G's enterprise and I cover cement in your new adiaba. And to your mercy, we a contractor who be your project beer and your super some cement and the superstar cement and no necessary water. And one day, the grade no and your 42.5 hour and the 32.5 hour. Now so koto superstar cementa and don't say 32.5 N. Ghana and no penny cementa and you 55 kilos. Ya chow 5 kilos free. Nina and you some G's enterprise and I go fadia back him some G's enterprise etonto iron raw size baby and unti who pay super cement and then superstar cement and I say iron ross ni be to atono. Some G's enterprise ewo akimoda amantra yene dux filling station no and the bon shenimu frewomo ewo 0243 583190.
Say ye kase Dominion herbal powder ema immune system and then kwabo wo nipadua mu ne yeden na ne senti wo tadi yare sun kunimu a ehu adanse bi ni o adron de fine pa manum bi tina me di ho adanse no enya ye se me se Dominion herbal powder de ninia enya amanfo adanse nti na me kanfo ne aye ewo me nipadua mu no eburo madwen ene mente ase so emma Dominion herbal powder empa wo hu da biara da asem no anada ho no Dominion herbal powder enuanso anya wonsu ohie wo tea cup mu na de atreketo ase bia gumu wo twa nseti anum wawie Angels Dominion Herbal Center won kokko ene de aba apemfo abata mo manufo ene nkwada woni fiedum ye ne de wonka ho dodo afre 054 315 8195 FDA agi edwadie nkratoɔ yi atum One day, no be 2 days. One day, only one day. One day, no be 3 days. Ghana adisiye Obuoba Ofori Amanfo emamo ache edeba Ahenkan 93.3 FM. Yada asibebre se fidie ne da so da haremu a wo etie maache hyere nso efama yen se sima no enan ena abo apa anopa nonkono eho dwumadi agusu a wutie nso wato ne din se maache ofre me Obuoba Ofori Amanfo wadwe nkyere ne fabra na yenkinkan ne kama mfama nti already ne amode aba no ma yenhwe ne yenye eho adwuma mfama mo we see a friend oyibo buatin or the fi atwoma ne rebe hi kumase no de bae o say with unity ewo NPP mu no betimi abreki wo mu 8 ne de o de bae no sanso na se John Bosuso o say o mampani akufu ado ne ba womia ne MPP o mo amamu a ekoso osisi ya no also finding more opportunities to embezzle Ghana for yen sika kakra yitu ya tax no omo pe kwan bi so afa na oma se Ghana sika eno makwakofa bibi a friend say National Rental Assistance Scheme ediaba we ni a chop no e bia no omo de ba beye nchia nkoma honorable Charles Dakon Yeboa also yebu akwa North PC Hopeful yate Papa J wodi an ya ye ho adwuma dada Teacher Kujo Tapanyina Tisu Senchi Ankoma Ira Eric Nana Ajiman Prempe Nadmu Director General. Now on the also a surprise pass NDC Ira Mahama Womo Enya Kukudruni Ahwading na omon so criticize abanya watiswe na o kire se wabra no omotia konwa so no bi sawu e de ben pa na ekoso Ghana ha na ye papa ene yi omo ahyeda ye se ne homo ya asura bofo no womo enya de omo ye no kra corruption de ye kan womo abreso na wosoro pa nti ene wabobọ ne bi so wa ha no mo yenko yanim ne yankofo bi so de entoa so MC ya preko enso so de a wode ba ye no se ne regards enkoma former minister wono ne in charge of agric or chiane papa na o say the next generation Ghana no omo be so grateful the ama Dr. Kutu Efriye o say so samba be president kra dia when it is a baby ewu ne dia wode eba ye eno no we enso see a friend Meshak e champon or say great stuff nko a na mudi ho nko mo nyame nhyira anas fufu or say say ye the good for oil the aba see the bema niema akofom a na still an niema nko yi a na eden na ekoso Ghana yi Chris fufu ne de buy no kire say no matter what oman yi go through no MPP de wo de to NDC ho enye yi san say MPP omo we nimu kra e de chain NDC for enchankoma honorable Benito Usubio Misco Spelele dia ono so de buy o see aka Hawa Kumsin Twaso ne de buy o see in fact National Rental Assistance Scheme na aba no ababa betena pa na kudos enkoma Dr. Bawumia san say sanimdie yi woka hu bi e na omo de eba ya o wogidie se baba beboa ma accommodation se obi pe dan han obi pe dan di adi dwuma no omre bebre enchia enkoma honorable Mavis Hawa Kumsin Central Regional Minister honorable Justina Marigold Asan and Akaso MC so say a friend honorable Anita Love Obo Amisa or de ono so de abawa ha Isaac yawa Isaac so ne de nie o say good morning in kan FM ayiko no de atwa so adwa Roberta San atwa yen wa ha no mo ate say
keka wo keka bi kire bra nurse wa ha na nya senketwa yenko yanimu Haile Selassie also say patriotic voices go so regards enkoma honorable Alan Kojo Trematin na also no na oye next president inti JDM de ono se wo ba be mampani bi mpa wo Ghana ha de oda eni nti momye mo ge yi nwom ne ma no obi nyane no no nsore na mo ye ka corruption a mo susu munya kokuduro ka bi yente Ghana ha mo na Jida Sada Suba Isofotone Brazil mo ko ba mu be sun ye scandals bibre bas branding ye brande bas ya ma branding ne kura na ne boarding chain bas na ekoto ye no ni nyina akoso wo Ghana ha Ford Expedition o mampani mua oso mo de abrami amaje nhu ama ho on de ohun ye we nyina akoso ene wa se nya kukuduru ka se corruption na MPP abanye corrupt jawa adwa o se ne ekoso Ghana ha ni nyina no testament ya kire se NDC die never Haile Selassie ne de ode bae no Enoch ensu di frasa market no de aba no se we are in serious debt to crisis kese pa na ekoso mampani akufu ado wo mo aboro sika o mo bobosia babo na so enya de aye hunu bibia Nyankopon hwe ye nyina omo brebeso enchankoma Owin Kwame Frimpong aka Darling Boy also a parliamentary candidate hopeful Lower West Akim constituency Enoch ne de ode bae eno no chairman opambo nso so wo atwema mponua o se ochena national leadership of the NPP womo ba ko hodi meeting bia sa meeting ni nyina no womo gidi se womo de presidential and a parliamentary womo primaries date no de ba beto abonten owo gidi se date ni beto abonten wi a doctor Owusu Afiri Yakuto na womo beto abama na mana bi di party no enim ne de ono de ba ye no we ye chairman opambo ugidie papa na Opadimon Felix nso so dia odi free Kumasi so ame ba ye nie o say changing the parliamentary leadership by the NDC ne there it has nothing to do with the election ekwakoto no 2024 no still NDC party be lusu o medi ntwopoto san said omo ye no omo ye ya emfa aisa akwada obi wuo no ho de ne kwahye popu botum kura ye ne de obekọ enchankoma chairman ode no ho kwaku apia wo say vice president Dr. Bawumianso wo chia no ena ne mentor o say friend of Kwame NPP wo chia mu nyina slide damba ne de ono nso dia banie o say in fact this current ruling NPP our mampani akufa ne Bawumia di animu no de ho wo mo abre so hwenko bia nko hwema enema nko yie kra e de ba asem kra nie ye friend slide me di firi kwabenya ena me de eba ye Joe or see a friend Joe Brain and I say Brainy Eddie free as sinful soon or dear ban or so my happy new month na or chia doctor a free Owusu Akuto or sesani a TBA no papai or baby mampeni ewa ha Kobe educhum as so my good morning na ye bodwuma papa Nyankopon enkan ye ho e pa chodi me kika ye nyina ye ne modify Facebook ye in live stream no mudi gu ase no eno ne yakenkan edi ama wo wo so a wonfa wo de ma ye no betumi de aba ye ku anim ye behwe ne atimi edi hu dwuma edi ama wo kama 0594841044 0594841044 ye bekenkan ne kama edi ama wo na me no wo ka sei yera Alan Kwadwo Trematin Alan Cash sa na dodo no afre no wo se okọ Ashanti region a odinafua mienu ento abokọ hyehyɛ so wɔ hɔ no mu a enra na owie na wawie yi miaye ahoduo no bi regions no nso aka no nso yenya ne nteɛ sɛ ɔbɛkɔ hɔ no mu enyina campaign no na ahyɛ ase no ɔkyena nso so NPP na nka wɔ sɛ nra en wɔ mu ehyia but ɔmo kyerɛ sɛ enipa bi a ɔmo ho behia o meeting na ase no na ɔmo nyinaa ni around enti nyame yadom a wɔkyena ne deɛ ɔmo wɔ gidie sɛ ɔmo nyinaa bɛwɔ around na meeting no mo de akɔhyehyɛ so nti meeting no omo kɔ ne de crème de la crème no ankasa wo NPP mu tibire kesefo na wo mu nyinaa ebekɔ akɔhia na omo timi adwendwen ho kwa omo kɔ no omo kɔ akɔdwen ebere ben na wo mo parliamentary primaries no wo mo enko to no sanso na presidential no nso ebere ben NDC for de me no ka sɛ omo de omo ahyase kra dada nyame yadom a May bosumi ni mu ena NDC for so metro aba na omo de ne separate enkonkoto parliamentary nwie ansa na yaba beto presidential and nti woni pakro no o ko declare o support the man presidential candidate bi a na won so na mu no ano so opiri wuti
enti PC foɔ no anase MP foɔ no piri wɔ muti no na presidential foɔ no so piri wɔ mu eti saa na akwakoye ɛwɔ NDC no emu bosumi ya yawura mu nso no ayere so by the second week yɛnya ne ntie so mampanin dada John Dramani Mahama second week no wɔno so be declare sɛ ɔkɔ biom ana ɔnkɔ biom ebi mu so yɛ presumptive candidate de ma wo hɔ mo ɔmo yɛ dan ya ɔno ane ɔmo flag bearer but per ɔmo constitution party constitution ne deɛ ɛwɔ so ɔmo ma democracy no ɛyɛ adwuma ɛno nti na ɛwɔ so yɛ subject no to a very serious scrutiny ɛno bɛkɔ so nti wo a w'ani gye ho a wo nso pɛ so ɔbɛyɛ presidential candidate de ma NDC ne brɛ no so a wobɛtumi akɔfa wo nkrataa akwatia nso so ɛhɔ nwoyɛ yɛbɛsrɛ mpanimfoɔ ɛne mo a ahu yɛwɔ enipa ne bi wɔ hɔ no mo a sɛ menteme ho ase saa ba ye saa si baabi a ɔmo benefit akwɛ so ayi kutukufuo yi ɔmo he nsɛm yɛ nea wɔ hɔ yi enkrofo bi hyehyɛ ase a wɔn benefit adeɛ na adworo gasa na wɔn nya mfaso wɔ ho ɛni tu ya wadwene kra se wo besiesia na wɔn adwa oyi wadwene si ye besiesia masumdua ba wɔn so boa wɔn koro no a ɔka na wasen ehuhu aso wɔ pasumdue but wɔboa enti yɛ wɔn nkrofo ni bi wɔn te saa wo yɛ political party na bibi sini wa nsua bibi amfim ni esi ye no ye mu bi dia efo so nka mu sua bibi afim but ne a ekoso akwatia yi kyerɛ clearly sɛ bebre na nsua hwe amfim but metai so ka kyerɛ wo sɛ wo yɔfo nsa no ahwɛ wo de na nantwi ɔno de ne ho de ne dua tua ne to no ani ne to ankyɛ wo a akɔtam sɛ wo de kom ɛna ɛbɛkyɛ wo nsɛm ɛnɛ enkrofo bi so ɔmo wɔ yi star boy na fa ɔmo kam kwee ɔmo refi ɔmo ho dwuma ɔmo so di ama sɛ nkrofo saa na tie o ewiase no yɛsi yɛ keka ma afuro ne yɛ keka ma adampan no wo de tena hɔ ma memfa sedan kɔma Winners Senior High School yɛbɛdi nkɔmɔ ma memfa Winners deɛ ne ntwam Winners Senior High School ɛwɔ nkɔkɔɔ na Winners Senior High School ɛne Senior High School a Ghana Education Service agye wɔn atomu a me ne wo ka sɛ admission gu so ɛkɔ so dendendendenden fa wo ba no kɔ form 1 form 2 impo o school bi mu ɛna ade kyerɛ no hu ni sɛ nneɛma nkɔ yie asa indiscipline ya overtake akola no school no wo mu no a fa ne bra Winners na yɛmfa nyamesuro ahobraseɛ ɛne nsiye anibrɛ ɛmfa nkyerɛ akwada no adeɛ abrabɔ no ɛyɛ saa nneɛma ya mbobɔ odin na wo de takahye kakra ka ho upopo wani kakra na de ataretoɔ na wo yɛ he nyɛ hwe a yɛbɛtwi afa so Winners yɛde wɛnu nyina bi wura wo mu nti wo mpie no wani dendendendenden Winners Senior High School wɔn ɛbɛboa wo papapapa amakwala no wamodi ne yie ɛne nti wo ba yɛn hɔ no mo a ɛyɛ general science general art business home economics ɛna agric science yɛkyerɛ wei no mu nyinaa ɛwɔ yɛn hɔ no mo a ne nyinaa yɛwɔ practicals room department ne nyinaa wɔn practicals yɛyɛ ne dendendendendenden nti okɔ te sɛ general science anaasɛ pure science na ebinom taa frɛ no no a yɛwɔ department wɔ hɔ no mo a ɔyi me say ɛnya sɛ nketewa wo practicals no skeleton amahwe obuku mahwe ne bi wɔ hɔ wobɛhu yɛ cylinder where flask ɛdeɛ yabɛbrɛ o Winners ni nyinaa wobɛnya saa materials ni nyinaa kuturubent ni nyinaa wobɛnya na de ayɛ practicals no wɔ Winners Senior High School school bi wɔ hɔ no mo a ɛwɔ buku mu ne yɛ de kyerɛ wo na adeɛ ne wɔ buku mu a wɔkyerɛ akɔla no ɔbɛyɛ den ɛne wɔhunu ne yie but Winners deɛ wode w'ani ɛbɛhunu practicals no yɛwɔ boarding facility ɛwɔ hɔ no mo a hostels nso so yɛwɔ bebree no a saa kwadaa no firifi aba so ɔda hɔ ne nyinaa wohwɛ wo so no ahoɔden ne nyinaa bɛboa kama na ne ɛkyɛ ne sɛ hostel no wokɔda hɔ no mu a ɛyɛ free wontua sika ɛne nti ya na wahyɛ ne nso de ama me ebia na woyɛ odwumayɛni watwerɛ exams na ɛmfa wotwerɛ a na wafeeli o last stop ɛyɛ Winners bra woyɛ adwuma no nyinaa no yɛ na wobɛkɔ nhyehyɛ yɛ a still a wobɛsɛn nyakwan aba bɛsua adeɛ abɛtwerɛ nsɔhwɛ no atwa ɛyɛ na wahyɛ de nso de ama me ɛno no yɛ Winners ɛno no me ne wokasa yi May June registration ɛkɔ so dendendendendendenden ɛno no yɛ Senior High School no saa nso so na yɛasan de Winners Divine Academy de ataatoɔ yɛse kyerɛ akwadaa no kwampa na wɔmfa so wɔnyi a wɔanyera ɛne nti ɔmo anyi awie mpo
yɛtumi tete wɔn ma ne yɛ yi a na wɔn afei na wɔn ba yɛbɛyɛ ne kama pa nti Winners Divine Academy ɛyɛ crèche nursery kindergarten free lower ɛkɔpem upper primary nea yɛyɛ time ne yɛfrɛ no P1 P2 P3 no ha ebi sɛ class 1 class 2 ne nyinaa sɛ deɛ wɔbɛka ne biara no ɛnɛ yi oba a wobɛnya akwanya de ama wo ba no junior high school nso so akwanya ɛwɔ hɔ free form 1 kɔpem form 3 sakola no wopɛ sɛ ofiri fie na ɛba school no anaa wɔbɛda school mu hɔ ne nyinaa yɛwɔ nhyehyɛeɛ kama wɔ hɔ yɛwɔ cars ɛnso so a yɛde fa nkɔla ne firi fie mu mbɛsua adeɛ yɛpɔn ayɛ asan de wɔn akɔ teacherfoɔ akyerɛ adeɛ wɔ hɔ no wɔn yɛ abaatan nti wɔn yɛm ɛdwo papapapapapa a wɔn bɛhwɛ ama abɔfra no wɔatumi abɛyɛ panin papa mepakyɛw nkɔkɔɔ yɛne Chidom restaurant ne die ne hwɛ wotra Obuoba village no a wobɛhunu Winners Senior High School nkɔkɔɔ amanfro mu asɛm na mekan ɛyɛ na wafrɛ principal amuzu ɛwɔ 0244 571927 0244 571927 ɛna 0208 193788 0208 193788 ɔmo akɔ Winners wɔn pɔtɛm ha ne deɛ sɛ yɛbia homa no atom so mu ni adanse a wo ankasa bɛto wasom yɛde nyame suro ani Pentecost nyame yɛde ne bɛwura wo mu ama wo ankasa wompie mfiri school ne mu no bɛhunu sɛ yes makɔ school na me maame ho kwan ma school ne faa me mu na sesa ma brabɔ Winners Senior High School yɛse ɛyɛ discipline ɛna yɛde ewura yɛ ma no emu nti yɛse discipline is a hallmark you are already a winner na Samchi Enterprise no sɛ ukɔ Winners kosua de ni nyina wie ne Nyankopɔn yɛ wadom nya adwuma yɛ a sɛ obesi dan yo ai obesi dan so obesi dan so de ne na me ka ho asɛm akyerɛ wo sɛ materials bi a ode besi dan no ɛyɛ Samchi Enterprise a free cement iron rods a free iron rods kɔ nkyɛnse a wode bɔ dan so ɛne nadoa ne nyina wo nsa bɛka bia ne bɔ ne da fam tim ɛyɛ Samchi Enterprise na me kan fa ma ho Amantra Wache Junction yɛbɛn Dukes Filling Station no ɛyɛ na wafrɛ wɔ 0243 583190 0243 583190 ɛno ɛyɛ number a wobɛfrɛ na yɛtimi agye wo so Samchi Enterprise no company si adawro ma abusua ɛna ɔmu kura yɛ mu a yɛgu so a yɛsom wɔ kwan sonko ɛso sima aduonu ɛna abɔ apa anopa nonkron ɛho ma yɛna yɛ ho ne tie we ma me ba yɛba yɛbɛbɔ nkɔmɔ wɔ fie ha hey yeah oh what a life stone boy after you make it better what will you keep around you none of them are fake it tough time come them no sticking with you don't come in there if you know hustle with me from the beginning oh what a shame why do you want me to fail at the end of the day don't come in there if you know hustle with me from the beginning oh what a shame why do you want me to fail at the end of the day you only know my name you don't know my story oh no oh no ask me also for the paper and I put life first and I ask God for favor wishing good for my neighbor already yet I did there figure help with the labor nowhere to find them only a few was kind them tell enwumi ni mu de nowhere to find them uye ye wi ane aba hey obo minimum no we minimum he yesisi nyame ye wadom na wuyi yi a nipa odo mu twa wo ho ahia no eya na wahwe won yi why enwum na ya na mrante ne to no sa raga no mo rage ni nti no wahwe yi a obeka se ye huhu nwum enye huhu nwum kitikiti sei eye nyabotre na tie mu nsem no eni nti na asofo bi no ye too spiritual odo ho kan yesu mo janka wani mu na oboa ya mu ntie nsem we wo nwum ni mu no amomfa mobra we ubetimi dia ye worship kra saa nwum we ubetimi dia ye worship bro tons no Boom say yes, bibia ekɔ nanim kama saa. Enti yebedi nkɔmɔ ɛwɔ fie ase de munya munim sɛ ukua da bia no yɛkɔ Bremu Central Municipal Assembly hɔ na yɛ no ɔmo abɔ nkɔmɔ nea ɛkɔ so assembly ni mu no na ɔmo adi mu nkɔmɔ kakra de akyerɛ yɛn. Oba akye mo dan potem ha no mu a afie atwa mu na ɔmo ka kyerɛ sɛ yɛbɛyɛ kwan akwan akye mo dan kwan ne de ama contract. Na
ɛkwan no ɛho asɛm te sɛn because okofa kote stop ho wura mu pa ko wura sɛ ho ye new site o sɛ den yo wura mu a ko sɛ morning star enye ina rules ne enye kra ya tia ye de ma contract ɛho asɛm sɛn ne tie opinion no na kasa de ma assembly no wa ha Jesus Alodina Abolunga Awidiba Bibi aboko de Bibi aboko minua ye de radio ase ozo ho ye ye gyina mu nyame wo ho akwan asam de enye ezi ye could rezi e buy because ye ku enimu nsu nso betoto oh yeah omanfo ete sam potem ho no mu no on be san do mu issues di aba that is it say ekwan no is it the case contractor ni delay because if it say more than 200 and something kilometers bill say the ama contract wo potem ha ache ananyesa yeah it's true contractor no onya ni sika ntino ma ye menua precisely the waka na no onya ni sika ntino ma ye and no MC called the contractor and also ma menya sika nene kra de check am site but the problem is that as I'm talking to you aduma ma ye no I'm still waiting for payment to be made and sana am baffled. So most of the contract, that is the problem they are facing. Because in so able to do oh yes, ever sign so I agree with terrible. you because so started to top that quite SMO. I know that this is the time it me year quite at this time so better turn quite you are right. As I'm talking to you, we are not happy with what is going on. But at the can any pana or no bayard no ekachiro say masa this is my issue net here. Wait my so mama then wait. That's the problem. In fact, and I say omo the kwan so my contract is na untimi ndi o manim ko fa grade be in fan ko jujuju so na so yes are then you to be financial loss auditors about maybe say kwan ya dia obi the sikana we ko ye no what's the essence of it you will ask you to refund the money and you buy until say bia contractor ya dia mana no abanya twa ne ka awie won ne ka and the obetimi terminate ade amafoforo but say nipa no contractor I want some maye akodu be untua meka you can't terminate it until say what tua kana on person me ya adwuma no bia no we ya fi me say no dey ama obi foforo that's how I mean yesterday one of your sister stations madam honorable chief executive kai was it has not been easy on that because one day one ankasa drive to quarter stop e person call community 6 fancy ko Jodru just to see talking of Jodru ho no me so me ko fa ho yeah omo so ho nye o de omo ho no betoto quarter stop ho no morning star community 6 oh there be this time kra no make say this time there be edaso in so to ta people will find it difficult to even go to their houses. And a quarter stop on I say quarters community 6 was assassin hono akwai lowland nti akwai say nsuo wase nti so kakra top na apia ba nti mini it has not been easy. It's so terrible so terrible say ometima tu omo kana omo abahwa mai because it's not easy cry and na madam can say one honorable MP they have been moving up and down now kwa ko do be na apem because it's kasam o man ni mu in general ni mu ayedin if you agree it's not only here and sa family planning economy management and so ka ho bi I know there me I'm not economy no say ne opanini managing no to say ne oye family planning no sa na hu no hu ma me ngop family planning yi me wo na o chena me ngo ani hwe hefa well and am here bre sika was we release the ministries ni bebre and also so onsinsan no adane boachi bidin asemo it's so terrible so terrible na yara am fanasa yara but ni am so person me mamoti ase ne say you say mu ni 2 years bi mu okay so ka dey we civil yi ka me twa wura mu years to work so madam only 2 years bi mu so also politicians no say they are fine but maybe them more years to work madam ni 2 years ni bi mu ti ye be sere madam no mo finish hard dachi bia wo da wo mpam what wa bro san so na wo don sa be gu sa dwarf de so say lazy ayi ni so na wo gem frama na wo de wani twa odan kuro nim
me breso and ye we me breso ne ye we that is her dream, but the dream no can only become reality when the war panel osaka say enya is this or not say okay was say opeseka one day maybe the day I will be free office no na or to hokra na say oh mama we breso na yesi kay kono kra kay ne de because it will be a good say okay wa breso na adwuma ba ye de oh den ya me breso yesi toilet me breso yesi nsuo me breso but I was said there should be one bigger projects or that roads, the market, the making sure that infrastructure in general is well. You're investing in it. You see, there are three major. Our roads, your market, and your lighting system in the various communities. It's me. We na will be number be na sum high kwanda ho na kwani the dem sa na. Or marketer problem by what may see we know be you don't have problem. Some market in the honorable MP share boss say we see we and a few yakwe. And works engineer one of your station okay was it or my call 10 the my call for tender defend into my so they are now waiting for a pro say we are contractors 10 every year ya choose say back one. Then they submit for approval. And you approve here, then no. Yeah, back at the sort. But on my year, no process. They are not waiting for approval. That's all. And you're bad on it. That is a meaning. It's true. You pay for not that you are sleeping, but it's not easy. Say the whole kind. If here, this what is happening, or no, let's say if the whole country there is an issue, then you should. I just also who say I have to. Yes. Yes. I can't enti so and yes, they don't want to do it, but Sikasama na issue kakra. Say defenders no more wings no more defend ade no was more cross the ba na strikers ni timi share unzi say honorable upon kroma waka na no atum because obekasa fa de ho tawo what no wote ni kanje oh what upon kroma kanje on e kasa de ma you aban in general no obi o kasa ma aban in general be bosumi ni wonte ni nka it should tell you something. I sure. Okay, well. Now what in can na say? Oh, I mean say when you politician, but what say upon Kruman can na say? Oh, I can't remember. But so Kasa doesn't mean that others are not talking. If they are doing something, I won't come and say, oh no, he's supposed to be talking for the government. Well. Any man ko you. I can't talk about that one. Any man ko you. I said any man ko you do any who ana no zo. Oh, see in the general. Any man ko you. I've got to say what if you na you are expecting your father to buy baby man now on top. Then you should know that your father the pocket is not all that. Any man ko you. O catch you say. Ebi no ma so be dia bro. That be adeninya samin too. Na scan ni ho. Now why already say that benye bi obey am. That's what I'm sure this is what is happening. Yes, I also want obey, but or chance obey ska. You mean my empire no kwa home because politicians they can talk more details about that one. Okay. Yeah, you and anapa dia me chia atiefo nyina. And we had a meeting about GPR 2.4. Your officer look as if or down on paper no legally municipal but ministry no officials be by I almost say yes legally we are municipal status but almost share near maybe it's like a district because based on guidelines I'm the mind for fee fixing no look as if we have decided not to use the municipal fees it's just a general and a use district and then a lot of park issue by so a lot of park no on my page it should be at least 20 cities until assemblies municipal assemblies one to manage 15 cities I was orgy lorry park and almost some assemblies examples some municipal assemblies be a the same you know and I'm who said that be there we are just far. Say I was someone so tell my see the say district I twa ho hia ne dɔɔso
it is say mo embossment to say ya mo ye mpo no say mo ye yire mo de so a onipa no okọ no mo otwa ye okọ ha otwa ye yes that is it. Yes, I know so but you cannot say because of that no akwere say okọ a me a omo de no omo twa by 100 cedis it doesn't mean say also so ntwa aha nti eba no we had a meeting with GPA doing for no and ebo mama na say this out nti we started from 15 because na 15 na epe in fact enra na me hu say GPA doing for no they are fighting for their drivers and easy because they said never until no amo ye bobo hwa I didn't have 15 cities omo peggy you know omo my we agreed on 7 cities for a lorry park say baby o meko park no mo beko ji wo mo sika like that be ulu na o twema you say ya wa homa wo gate na no oh okay sa homa no amo twetwe no eno no utua sen 7 cities instead of 15 cities na ka wo say utua 15 cities yes hey and then okay even they couldn't even give us half cars akese dey moje wo mamudi eje drivers ni bi trimo ding what dey command a wo be ka se kopim nyankopon ani na so dey na command a dey be o say 20 cities no mo nyi sa biem sa dabi onyo sa biem o di ade kom wo be ka somewhere ade ache obeju nipa lorry fare pepepe so what we say ni wi asete e na omo mutia 15 cities omo keka mu no omo say that be there no be 7 if half kra omo ntimi ama 7 cities ana 10 na politics intimo so tia ase yesterday baby ade ni do na ehun say sometimes we started the program because some years ago no think am je ya jat wa e na make us mo dey hear politics. Well, I wouldn't go there. Because over kwa 15 cities ya peg de ba ye. Obi kwa betimi egyina so ato atia wo. Eti meeting na se kra no, obetimi enya call bi order from above. Oh. Any ye no. Any ba drivers na omutwika ko Kumase ne. Omo de no. Omutwika no. Yes, omo nim. Omutwika ko Kumase ne yi no. Ewie was carnation no. Otwia homa no onya twia opie na 15 cities na wasa twia additional 10 cities ohana you pay about 25 cities e wo hwa ansa na wapie o and I'm say omutua ai omedu yen ha no ma untua wo be dey apie wo de wade command nso be kan wanum nsem o wiase nyina 50 cities obeje 60 obeje o it was just you will be birth set a share envelope and I'm the man I'm so a paper sheet back or 20 cities. And you said we say last year. Last year. Maybe some reason is I say ira obeji woni ho. Okay. Now what they are there to where you swear you know enya taban atu afa henfa. Oh ya woni ma di wa what can you say ya obi be feel say bia. Oh yeah, it's true. But ya wade ni bi woni ma twaso. Twaso. Nti enra no ye kan edikosis na taxis so no 3 cities. Kia 5 cities. But enra no the entire me kasa say no look as if some of them omon tiase. But enra mo mpanyimfo bae no. Ba bia kura na ye pese ye de ye peg no. Omo they fought for it time about 7 cities. Until me chere drivers and say whatever comes out no, it's not that their leaders because no permit is and nobody say their leaders didn't fight for them. See, I what they say the leaders should have. And yes, so your leader or your TTB near their follow. Meanwhile, at the my leaders in the year were and easy. Because we peck at because they gave us a ceiling. First now what you saying? First and is it 2 or 5? CDs. Almost 2 can I crying. Wabra me come and watch me 60 CDs or 50 CDs, you know. You see? And then no do baby na after but do baby na explaining be bia chira o say infant mine. Municipal assembly. Secondary cities o kan. Onu say just yesterday news about say o you want film. Because of 1 or 2 our eastern region ha. No, Infant central region. Oh, okay. So Infant Pim. Infant Pim, yeah. I say one or 2 issues be our munya no. Omo you ma film. I said they another district is somewhere fighting for it too. Until yes we entrance my lose that
chunk of money. Who lose super then it means will be behind. Until where there's drivers, no. That's the new why. Now the municipal status, no, ya man in so that I know Nanra, Ediakosi. And I don't call who meeting and run. And runner. Oh, okay. And it takes effect from today. Okay. Meanwhile, there's one thing to where there may assure say next time environmental health officer will come and talk more. It's about those who have shops. Oma Mutoniama supermarket ni stores or Mutoniama like drinks, ni biscuit, ni you know. Some of them have expired goods egu almost store no moton. I pay na ye newspaper yes so ye wo fi ha no mo ka ho asem. Oh yes. Until environmental health officer was last year was at this exercise no. Ama or destroy a lot of expired goods. Until this year too they will go start going round again because ana onim obi ho no onim o. Obi ha ya na nya boapayo. Yes, onim on share that's all crowd onim because your cost store back be modi. Oh, yi ya no na me kura meet me ko yi niam no e de tugu. We de man hu. Ohwa na opa twa na o se da bi. Ye gina nanim na o se ko twe de espani nyina ba na o se yan kwa se no. But obi wo onim pa o. Obi nim pa se na. Tu pa no hu se wo betima kan ya. On fu yi sa espani da yi mawo. Me say, we mamia, I don't know you mammy, our best first and say Macoco expiring date. But will be on your Gianna or no. Oba, they look at your face and they sell it to you. But what cost of being I did not expire 2 or 3 years ago. Now that was told them. Binmo said they are not aware. Will be all aware, but all was shed that. Or the name be good or so Boboka. Into all time and Crawford, you. Can't is it? Did never be here. No, watch it. Also, why you near money boss? Maybe the we are Ghana for me business. Yeah, I'm farmer. There's one shop now. That particular on me panasam say the goose no a cabaret 3-4 months. Say ebe expire. No way ye sa name money na about wanting. So I didn't hear 1 CD because of person. Because essay ya woko tuegu 1% ebe expire. Any then now I so from 1 CD to maybe 20 pesos and I said 50 pesos. And because time so pages or the okotugu. But obi wo hono because o suro say wasi okotugu ana kwa nika. Okotugu ebe yo ka. Nti no nipa wudi ya no de mfa ho. Wow. Nti yes ma moton sa perishable goods no goods na atimi expire no like drinks, biscuit, sa niam no. Ya wonema bi wo ho a eno de expire in them. Like mpaboade sa books no de. Say no de da ho. Aha. But sad drinks in the dinner dear yesterday. More even do you know that Bakoko order fee Accra at the buy. What the bed do and 3 days stand at near money expire. Or no yeah they want to move that. I bet that's but the question is time our course or call Genia Mano. That's where you should have checked. When you dear bedu hano and a motor appoint only say Madame will be with UK was all tall drinky be. What toy no what tia no so or no manana. What 10 years I expired 3 days. Or could sue the whole company. Of course. The company compensated him because was even they nearly closed the whole company down. Yes, because it is said the committee made that no. Yes, because I didn't expire with 3 days pay. But still they have to sue the company. Say Adena. Or then they will say a cabaya 1 month say I didn't expire no. You have to start bringing it out to dispose it off. Because I just say I didn't say no. But here no, your man didn't cry expire 2 days. Or da half one I guess I'm money my boarding dodo. Money my boarding. Anything go for ntono. Aha. And my boarding dodo or da hand my boarding too much. Mini baby am go for money my video. Say near man boarding. People will not like to buy. Definitely the thing will be lying there na expire. Expire we are na bia ye betwe sa near money nyina kosena. Eno de o moka. Say no waka. Oh. Nti me nua eno de is true pa. Na for my boarding. When my boarding. Me ne kai na o catch am say last year they did that exercise and this year they are going to continue again because akwa dey say niema omokwa no mahu say ye di niema bi a ekwa ebe na wo dia kakra utumi konum drink bi na uyem yo ya. Now you have to go to hospital. Me na no environment if we ba ha me no dey face so because near tie say Oko hospital ho. Now ko jomu data. Yare ankrofo tai de ba.
pa typhoid na edi ade oh and I say wedi sebe wajanan so that's here ah ya wonkofo e wo ma se de wo so mo check you your Food and Drugs Authority Food and Drugs Board ah mo nyina wo ho e wo so mo ne nam shops ye wa ha yi nyina onim say yensuo kura ye wo municipality they need to be checked yeah they no media agro because the way they treat the water now mo dey ba out am no no yeah last me nyata for me call na doctor catch them say adena oba da nche adena cases eba ho nyina typhoid osaden that means there's problem efi one system ni mu your water the food and I say typhoid so adeno say wonsuo mu a wonoma obenya awadani mu anoma ade bia odebeko wanum bia obenya wo in fact typhoid there easy and now no mo ka say o dware kra na obehwie nsuo ni gu abonten a environment fo mra no echew em say ne nka samusi mu de adwuma de aboabofo de mbeso bibire na akogum sa say wadware awie no obi tumi dware wie no asoa ni nsuo no afiri adware ho no abehwie gu no abehwie gu abonten is against the law ba nipa yes obetena o kan ye ana say ka aya nokra ka anka aboabofo nka bibire gum ka ne nka gise mu kobie mu police station ho no mo no hwe ebraso e wo se mu gyae ye koye pe ombeto atia yen ye yamanifo omo be ye yen munya ma ya ahoho no ye mfiri ha so that is ye no mo di sie ni ya no mo di sie ni yie munya indiscipline because it's too much ne ma bi wo ho a okọ ba bi wo so ntumi ye but wa ba I know it's too much di entina naka wo adware ensuo na ye papa ade na wuwie ye wanfa nkogu ankrem so that is na ekwan ya nipa nyina nam so and the mo abehwie wo adware ensuo na de agu ho and minua asema okwan that's right but only and na make say obi wo Ghana ha ote ho a ofa fikire gina obi fikire wadwon so ohwie the baller na de akohwie agusi sa nipa no ko different country mfa say abrochira obedi mra no so pepe okodu a want me yes ade no David but oba no oye no ha the question is what's the difference between assassin assassin no ene ne assassin no emu nipa oho no de wo hu say oho da ho neat oh ha abrochira de neato oh abrochira de say na adan na wo de obedu ha no sa de no untumi nye doesn't mean that they are different human beings from us indiscipline omo nioma expire no mo chi omo yo moden no they have a penalty yeah the expire goods bia ya wo omo so mo time bia na or goods na be within 3 days I know they omeshino but I didn't know serious number of na yetimi de court kra na e fine no serious businessman there oh han wa check your stock oh yes so that's here because take stock no hwe enema we dia na expire yes mo ani nko ho said the whole kind of most of the things that we take am I ya no some of this food expired food be a poison no typhoid be brain nyina no okono milk bi a expire okoto drink bi a expire yeso so ye pedufudie edufudie oh nti okono efu sa no anwo a hwene bebre obesisa no bebre now maybe there is nothing in so cry na metokra look at the date of expiry because to votic ache me hwa na ayina o matwere oso na expire na box ni nyina no na me de call ba bia me koto ya na me ka che say nso we nyina I expire ana the guy was arguing na me say o de tua no na fa hwia hwa ade afa de ono a dikakra gu no no hu say ade no adante say abula imu e to bi that is it na me say wahu we nipa onum gu yema yade na o de ama ho nti ohwa no oh wadamase pa ana o man the boys the twi na about 10 boxes nyina no the same date no no twi ni nyina no say we nyina waboka na me say hey masa kana wo bo no is it not better than say obi no moma ko wu say obi no wado so ni bi no owu a don't forget say it's a sin to you say nyane ma me ba no yes because sikanti waja manipa na kono de no yema chief omrem bi na fe yana yen sorry so 0201944485 and 0554820910 onsu betumi abam wo question bi abepese obibisa yira Jesus ya obejo so na fe yatoa so be ma cho odini be akase free Obuoba we uni be ma taxi be abegwani
Begwan never be a den common fan on the NTO. My home, baby, I'll pass out the fan a while and some of the Pama. Why? One thing I drop for one some of them ticket there. And say, young drivers, you get tickets, and I'm a boy. Aha, I tell percent because I say 2 CD now. Almost 2 Modia Quasa 3 CD no. Mesome person me bisa say sabi almost train for so ba ko pa. Me taxi driver and I said driver for a war memu. Yenya ed so. Because me who for so be a sabi. Yenya ed free council ho ankasa because yakwen na mo so ina enye. The person who ticket no, Juma Portia edi. I am a driver, a benefited driver. Okay. Yate that's it bebre question no. E ba cho udi ni be answer ka say free. Oh, I want you. Anwa yintio. Yeah, amani na da for this candidate. I knew. And you crack. It is a almost young man, almost double you know. No, who say, yeah. We pay be a paper, let the winner matron and be a mouse, only penny, I don't know. Was it mean city now people know ordinary to city so. Yati anwa ya das mo bi ntwa so bi pacho too bad went me anyina so obetumi aba na odo de aba sikatu ate se hwene mu nwin ene nti se driver ni so mo to na yi mu a wo so ohunu di nti a motum e pacho odi ni be okese free me pacho yinti e janash okoba o to da yin ni banzu e kan hu obi di ade kete command driver ne kokoyela e wo obegbo no be times be fine on jomo so no mo to da mo diska no mani akoho nje ni banzu e yi e yo boba expiring goods na mo kanu yes ya mo mfo mo ni hwe so akase ne nko a obi wo klasi baby man temu bedu akoto bia bekuma e bo e da so tse eno kwa chekrachi so na mo do mani ahwe onu nje to da mo se da nti mo si group tse da tanka support o mo si group no mo hwe so so obi me ku so ma ache okwa obetama yate yedase pa no kre enye stores akese nko we ya kan obi di na ni abu store kakaka bi onso abie bodwa bi wa chire ho no mo a emu biscuit nyina espa okoto sa biscuit bi dada in futuru kura bo no e ma cho udi no bi akase free baba ni kasa free achi ara bo ko ya free mata atavi mara kuku efu a ma fo tele yenti we yo abo lukres ehun atimo na haun abrowe timpa afise o hwe nyoma ye ton ha bodin na ko ba bi na o tun se nyoma we se ne ye ton ha o ti se odan no ade ha no mu tu kokeke ana godu ha ra se odan nyoma bodin ama oju wa hun ti ase nti no da fo no mo hwe sade no mo ye ne yi na mo njae sade no mo ye no yate yenso ye das papa wadan de otimi tira ha no mo a minim kuro bi a ontimi tira so o my Ghana mu ha no mo minim se bi a me sesa me environment ni tira me hu so mo ne o mabo odin wa ha na because so bi won mo no ha ya na watena nti ni ye kan bi o hu but se wo fi ba bi na wo be bowura mu a hu me ba to di be akase free hello eja samwa apu moko de oko yenti we owo me ya mo sama maka nyina na me ade ba ko pe ana maka ya meti se ajaria na wo mo hwenso asese aku timpo mo se anya na anya ufi wo hwe go oni ba be tie pa no so afa ya de ya me man tam ha me tie onye juma wo mo ya na nti no de mo kan wa se me me tawo so mo hwe bi go asese go na ka cha wonze ya mo ya no wanya nya ya na bo ndewuro yate yedase pa eno de enye siban papa wo be dress shepe no adware no abehwie nsu egu abonten wa enye nti se wo ye bi agyae oye bi agyae na fei wo mo a eno ni madwuma nkasa na mo tete office ya ye kan na mama ye de sa blame ni nyina she politicians ni munyai Jesus wo ka ho bi wo ka civil servants fo no ho closer so ka mo ho mo na mama politicians na nya di mboni no sawa adwuma no wo ha wo se mo ye no mo nye na yesi mo tete office ya ko ka mo se mu ni ka sika
car this wants to fool nim if I told you maybe I okay free MP Jankaban Cafe Akamabo Abokan. if I change you Obuoba then person the buta you know one thing say no can be say almost that is Kaupia Ahomana on Betron almost just or fine almost an assist can make person who do my comedy because minimum echo cancer a can't boy some of the boy station market and my market one or still I'm that to tell you this cannot do that. I don't know when to the M1. I want to extra margin. Yes, I don't come out up on fire and you're on the Yame and can so Jesus, young fat could be a beam, send a baby to me. I church that they're buying him. Okay. Yentio. Yo, me that's it. I first person I was say, or a taxi driver was say on person who at the crop pot, I this key. Eh, sir. Are you with my car was them? One. We a taxi driver, so we a car and a driver. I who say, so number be na light ever bought. Post one, because I won't say light and if he nearby. Okay, good. In teacher, so who said this is one of the benefits. Oh no, a question will be side. Oh yeah, and also I'm just answering. Sir, what about Jim Sika? What the lights no? Street lights na ya the abo areas in no. He shouldn't forget says our street lights no. And also assembly they provide there. Okay. Any na I can see somewhere. When Yeska intimate konya, intimate koto street light, and a boho mano, said the baya, what the cannon na manajua, obey safe. Anna, so your taxi driver, say, and yet taxi driver as such. Sika a fee, your citizens now what brim center in ano. A been on a day fat your bolano. Okay. But who said bola emma? Oka obisi zoom lion. Yes, zoom lion for a warm tracks are over. Yes, so ya wa tracks are yes, so edify wura. Okay. Ye wura na yes, so every 2 weeks bia yes spend 2,000 Ghana cedi. Ye de ball be fi akọ atia ka man kwanta kwan so. Ana ya lorry park no assembly ya na ye. We use sikapudu a de lorry park no. Definitely you have to also generate revenue to get another money. Now they acquire baby fufro. Mamenka say ajuma like sabola light meetings running course of the assembly you be making sure say security wise e be safe ama obi a o municipality mu onama obetimi akot aye wadwuma ama obi a entata o enyina we ni security che say provide sa na ema we ema amanfo say de be ya wo da na dwokra na a police fo ne we mu aye patrol nyina no obeda asundwe mu and sometimes sikana wutue nkai hu se eko obi botom ye gi ana ye de aye nema bi a ebe ma ayi mputu aba ye municipality wa akwade se one security is paramount sa wo ye bibi kura let's assume say ye bibi ama na woni asonwe oba den aye wadwuma nti eno so eka ho ana ye kasai aban se want me mfa sika bi amfi ba bi mema wo ama won koto A4 sheet kura se o de twro letter ana say computer na say anything be obetimi use for your office work no I say we use your AGF the AGF ni ya my breaking it down kakra to say bi a mo be your program bi na mo cho krata e de aton sa friend crofo say bi a mo churu bi Ahenkan for sa krata no a mo A4 no stationary in general aban ni say ontumi fasika bi am enti mo angasa mo internally generated funds no no fa no bi na manage enti driver ni no 3 cities no a wotua ye no enu bi na mo de to book no okay ana ade ne say sika na ye boaboa no wa no eno so boa ma aban ehu a say oh Brim Central mo bom ho body pa anti me mamu sika sei na mo de aye projects enti say want me antua yentimi anya sika pudo no like a revenue a chese yaji in a year na ema yesika na eba no sote ene na because assemblies bebre anya problem no yes and watch them o but onyin ni say ne wo kan ye no kre no doubt but onyin ni say me driver ni wa ba jimi sika me driver ni de wo so otimi die bibia me driver ni me di mani be hu no isa wo ko talk paper akotwro wa de ne ayi ne de ono ne de na me boy say street light because sword can na manajua otimi say street light ebobo ho and I'm say we provide size can be na the top street light adebobo ho okay into I just so hu and I say
ball I for funny no. Say oya ball definitely. Nti e den ya. Ye fa ball. Nti I just who say sa scan bia na de eto fuel e de fa ball. Say de be ya ye ma ball no nkom mmoro so say de be ya be ma ya yade. Eno so e ka ho. Ana am sa kan say ye wo yi ye wo casual staff so e prapra e wo market achi ho because Zoom Lion for na ye station no. Ye so ye na wo market achi. Ba bia ye ma me no te no. Omo so na e pra wo ho. Ye tu omo ka every month. So let's assume say in fact me no ka say almost 2 months in intimate tu omo ka. Yes. Because a month we spend not less than 20,000 on them. On them. They are about 40. Now December, January say ye tu omo ka. So it's not been easy say this kind of man what to say the me nuane ka no e betima ba say the whole week ye buy 2,000 or 5,000 the whole week. Now we have a lot of expenditure eda ho ana on say assembly ha no but them ni sebi oma adwen aka omo no ne omo a obi wo ho na wa film na ye de na kwahye mo kire oni abusua ni bia e ba sa na be da assembly so e be de assembly ni tia. Oh yes e ba sa assembly na be hwa ko du ba bia ye di nipa na ba kokosie koso nyina ba yeso because obi na kan wa say omo wonam street nyina no they are the property of the government. Aban be that's your property because onya film na ya wo dia because ona hu nyina no so wa abusia o film abusia no bitima ka say ye mu nnim no na ba ya wo ka ahese wo ye braso nti some of this me shut up ade sa the uses of IGF no long list na ba na ma bobo so 1111 me nwe question obisa no or right because all two sika je so hu ade kura ye this kan ye and dem me dana se pass obisa ye and no me can some way with the honorable chief executive ye kan one of the stations say it is true. Me kura na say me tua on say me yet me tax me tua almost 400 cedis a month has tax from my salary. But because minim at the cry ye di misika ye no I don't complain because minim say ya boabo as sika no and e di koye project bi wo ba mate ya bre na so say am fa ye bi kura wa ha kura I believe say ye di ye e wo ba bi mate nti me nua me da say obi say question but question na obi say no ma yi ano kakra but next time no me the list ni nyina beba abebo so na wa hu say ni sika na wo tua na nya say ko obi botom na e de ye bibi mate say de be ya oda mine ye nyina ya ho ebeto ye. Thank you very much. Yen so ye da se bebre Jesus Alodina Abulunga Awidiba ene ne twetwen enkomo no ye di aseda ebe call di ama udi Ahenkan Kwame ye boa Ajumpa hini Kofi Mensah ko BK Kwame Asante ni Billy Man ofre me Obuoba Ofori Amanfo me pa cho se Yesu ama ye won da so chena na emom ne ekọ yi o ye number friend ne boy abaso di anko yi no atwe adwen asi so na wate ase se nipa na efom nipa e na ede che ye won da se chena se Yesu ama. Good morning.